January me GP a me mo bi na me si yo mate enti o kan sa man kasa na me de me jane ho na me ko me fie no no so ekọ ni fie enti edi bronya ni wie ni mu no na me si no oma miska na me so me fa bi nko hospital because obi amenyem de osia oba ni be fie no obi abona mane se me ne wo na nyem me ne wa anyem ti no oba na bo medua se me mo ska da nsuo ni nkunu na me si nsuo ben na oba ni de bo wudua o nsu kro de me nka nkyerɛw na me so nka nkyerɛ me a enti nkosi da ben na wo beda ni dua no na me nsu medidi wo se wo de asɛm na konsumankwa ahene nim ama nsumankwa ahene fo ne so mo frɛ oba na ma oba na ba beda ni dua no ti gi so oba na da ni dua na wiansa na wa ma miska na me se mate enti efiri on me bisa na wo se a me koye no a ye frɛ oba na oba ne so obegye me 30 million enti sa 30 million no na me tu aka na me se mate enti bo so me so a na che se oma miska na me de sa na me de ete ho no mo ne nyina mu no so no na me kokose nsuo ma ne di dwale ma wo de kɔ edwuma me kwa me so tente me bunkotodwe na me hwie nsuo na gu adiem na oba benya bi de dwale na wo de akɔ edwuma bo so me so a no chop money ne nyina chi me de ma mpa ba enti ye o ma na me sister ehunu se menyim na obisa me na me so me ni pass me se no se na ye nkɔ ho ye kɔ ho ni me sister de ene enye asam ketwa ene me sister etwa so ne ye bai ti e bai na me sister se sa na tie de a ono nso obi amakwanyem de ontimi ne mentena ho nti ene me nkɔ me kunu ho na me nkɔ tena me kunu ho no mo ena me se mate enti me bai na mbabo na mane no se edan no nso a wotimu no nso no emusua edan na wotimu no emusua enti se wakaso obetimi de me ne me mafo na akodan ne mudi a na ye entro enti ene ne sa de a obekwa akopedan wo baabi ama me ama matenem na akirei no bibia twetwa din a wa maba ne nchen ena me so ke me de mini problem ena ye de ete hono mo afa de me hono ma na wo frɛ me kɔ hono ka kire me sɛn sisi ano sɛne me sister de pressure esi mi su no omo mugi lon wa adwumem na adwuma no sɛ ɔno ankasa na ekɔgye salon ne dia nka obetimi asan wa bla yan giniska but sɛ ɔno wɔgye akɔ abɔnten do no odi ka akɔgye bi enti sɛ ɔka sɛ ɔsa akɔgye bia wontu enwie enti ɔmo ma no enti sɛ ɔno wɔgye akɔ abɔnten ne de agye sɛ wɔgye ska kakra o
me fa oba no na oba no eye virgin no no breaki oba no virgin ti se no akwahu oba foforo no so ni ni gyae dia omo de omo mpene ne empene kina ana mbisa ne se enti se omo mpene no ne ska na no ne se okofa oba no na oba ne ye virgin oyo se oba na busuafo se obefa no no na oba ne ye virgin to no mom na breaki oba ne virgin to omo mpene ema wonya no ana me se me momu de me kan jo se kokogya woyele me wo ka chem so woyele no kra no me dokla afiri mu because se me na edidi mi a nka enye me de nti me so me fa ni wo bi enti so fala sa wo ne na wo ne de ana wonya wo so onye ne ho ade na me se wonya ne ho ade kra na empena mu panyini ewom enti me de me ni problem wo no woyere no e life na mum sika no wo ma anje afam sika mam osia papa ne gi sika ne wie nso man kwa hene ne gi sika ne wie ye no e na oba ne se wo mpeni to mo se ye nsolem na obekorokoro oba na ma oba no ada ne dua no ena mis ne sika na wa anya na ne dua no enti de enti no mo gi sika no eto ho no mo enti de fam sika mame eno so wan fa ma wan fa sika na mame enti wo say ne kwadi mum ye me ho 7.5 ene kwadi ena akwakodi ne ho no ena me de me ne kasa aso a enti me ne kasa aso sen aye na ebotu a yebedi nkomo wase mo na hene se me tisade asenti me ne one ne kasa wo so ye panyini eti hu nya se ye kasa kasa ne enti bonda ni suban ano no wase wo ye panyini enti eti wa ye panyini enti hu nya se enti do no obeka no eno na me mfa do me meka ne de wanya be 44 years ena wo so anya sen me so me 39 years enti no do no obeka no eno na me mintie do no obeka no na me mintie but de me meka ne de eno de onfa ena me de metwa aso afere na adwene me da ho no ma me team ani na one obi chate no ono onim sa me hwe no ena one nipa kron chate enti otwa nani na nani beto manim no nipa kron ne frɛ no na ode fon de butu fom wan peke me so man kasa na me de metwa aso afere enwumla ne da ho no ma be se mfansa na bo betu se ye da ma de echi me da ne da ye me pa chan da ma de echi ye won da because oba no aboni dua enye sabre mu na enuabo ni nyina wo mu no sabre na enuabo ni nyina wo mu sabre na enuabo ni nyina wo mu kra no sa ofre me se me mla na me ka se oba na abomidua enti me ma na odi mi matam ka che me se wono de ma enye ne na ono se de ma anya ne na enti obetimi akwakofo oba ne na be enjoy oh no obetimi akwakofo oba ne na be enjoy o ma be enjoy okay enti okofa bi e ma me kra me kokoto so se me kwa was want to me first steps no a emema wa ha ye ka say Sir John ne mema na aka ne ye rabi was want to me first step but obun kukuru no ma ne ya momo na bomo why na mo fa na mra ha enti o ka asam ne kire me benada ukuada ya wada me ko ho man frɛ no e na me amekɔ no so amfrɛ me kɔ an kra wa bo abre wa kra to me afro steps me kɔ ye no ampa na ma ɔne oba e hyedem ga ni din minicent o ka kire me sɛ ga no ye me o be ka kire me sɛ ga no ye ne yere no a wo se wo be sesa ne no ma free ne dem na enti anadwo no a me ebofo na me sɔre na me kɔ na sister no ko ja me kɔ na sister enti ye hwɛ se ne kura ne sɛ ɔne me wo ye no 1 year ni won hwɛ akora ne da akora no kura wonim nimpo eka enadua ya oba ya obehu akwala no wo se e friend ne sɛn e friend akwasi patra ɛna wo se wo ye adwuma wan wo se wo ye adwuma obekwai e court bekwai court me pa chan wo ye ayi oye dan me momu de me ta den na o ka kire me se wo wo yire nti e ma me do nyina afiri mu nti me ma anyama adwen kora se me follow no wo ba bi a wo kɔ ne ade ani na adwuma wo bekwai eti wo se wo ye adwuma wo bekwai court na wo so wo kɔ hwehwɛ mu se wo ye adwuma wo bekwai court me de me ma anko ho ye hwɛ ekwan ba so na sa ayi Akwasi Patrick kwa ba so na ofa so a wodi hu wo na me kɔtɔn gare enti sister bi wo fie friend sister efia sister ne tɔ me ho gare enti me kɔ chima efia da ena sister ne yese ka me pegale ni bi ato na so wasa na o se ne ade chi ablemi bi enti ade chi anapa na me kɔ ma sister ne bi me kɔ pa ya go na sister ne ni ho enti sister no eye na me bokro no so ebo ho me pato ya no bokro no so me ya hunu enkuku abo ho enti sister no oni ho enti me ye no opie ban no se sister ni no na me hwe sister tuntumi o te no se sister efia na me momu de minim ni dini but oto gale o mo na minim ni dini no se gale no ede na me san no se me kra me ba wo school me pese me tobi kwama ni se gale no ede dia ene ma me bi nka he na it is no way e ba na yo eti me hwe o sa gale ni bi we no sa gale ide ede na wote he na me se me tintini you sorry ye no jeniska da bi ma jeniska ana o kasa ana o sesa ana me sian
enti me ya no no se na fa number ma me na sister ne ba ma ka kire ne se galero be hwe na me se da bi me nkita phone mrade enti me ni gina ho na me sister friend me no sa na so wo na me so me kwa achi ma ba me mko ofie no so me de normal begu kwa no enti nka me pese o ka kire nkwala na nka o mo be sister na me so me mko ofie enti me sister kan sa na me se mate no se ana sister na me de number bi ama wo fa se bobo wo number fa ma no na wo number ni ho enti bobo wo number ne fa ma wo fa na me se mate eti mi tira wa na me wo fa frame nti o frame na me bobo number na ma me wo fa no e na ono number ben na wo bobo na me ankasa me number na number ben na wo fa nya de frame wo nya me wo fa na frame me sister na frame na wo sister woni mo number so ono ase beba wo sister ni mo number me sister no ni me number na me number ni ye mienu dabi wo sister tie tobo wo sister ni mo number ai so ndo ono na me neneti wo de kakosi na memra enti ono me number ni ye tu enti na ono tigo line no na ono onima on de bia ono mi sister no use to tigo ne et enti no na ono otimi de frame but na me maintain line de na onim na me ofa ne do no use MTN line yetumi de MTN frame ya ne ono almost free o de flat et yetumi de number bia friend number bia minim sabat almost ye ne de omo de flat et me na wo de line number ma kwesi Patrick me pa che o se baby aba no de no kra ne ye hwehwe ene ye wo yo member mi mi dwan kontompo wonam na so obi aso pa enye nwanwa wo yo ba na wo nkwa na wo da wo pekunu enti obi so pe nso a kwan obefa so ne be communicate eya wo do number be ma no ti se wo na do number ma kwesi Patrick yo se die yo nyina ne so oye be ma na yo ba enti me kwadru fie no na ofre me na enti why na de number ma why ni me de number na me bobo no no ofa number me chese se wo ofa pe wo number no ofre wo sister so wo sister ni mo number one flame me mi sister ne flame wo sister ni mo number obetumi abobo ama wo fa na directly no say ana say so onu mi sister ne flame na me onu wo bisa me say me kita phone na me si me kita phone enti egina ho no na mi sister flame ana o flame say what the normal ba ana onu say na obi a wo si wo kita phone no na ye dan na fe de wo sister e flare wa wanya phone no e de afra na me say na me fa me phone number ma wonye den enti o ka sa me fa me phone number ma wonye den no e na me wo fa friend onu mi sister na ka kire me say me wo fa e so o number utie Akoma e na why fa Akoma FM ama me ne so time e ya me akwa no boss Mr. Patrick na Mr. Patrick me na wo de gale ba o la ka say na wo number ma me enti one fa na me nya Oba kuncho don fue Oba kunsuru redregu Na trokonkron so akase Insase woni pankotna Enu ntimi ye madwin se Mehwehwe me dofo pa Me a me mfimpade Nenka me ne no bobreya Enso mpanyimfo no akase Awore ne kwa awore pa Sentini e fe na awore oni me ka Sentini e fe na awore ya Akoma masema yentimi uya Ama brabo ya me basa Ama meni sota me o Brafo ba me na me yenyo Akoma FM 87.9 Akoma masema yentimi uya Ama brabo ya me basa Ama meni sota me o Brafo ba me na me yenyo utie Akoma FM Ebona siana wai Enkana mi wo fepa Neso wale boniti Ene mwele meme Oba kufo ne kwa waria Enkebe kase wachire no Ifrisa waria munsemu we Eya kuma munsemu Eya intase mwai Ejonya menkuwa Noni muwate utie Akoma FM 87.9 Akoma FM 87.9 Ebana Abraya okwe Isi Abraya okwe Abraya okwe Abraya okwe
so time yo refo ba me na me yo Akoma monsa ma yentu me ya ama brabo ya me basa ama me ni so time yo refo ba me na me yo Utie Akoma FM. FM Akoma mu nsam dwumade bre na so Akoma FM 87.9 yaje adwa yede ebram wono na se yenya tena se di ana wo awunim se baabia yedi ane baabia taidi esanse ebeye pinson sort yase enu nti na aso nyina etie Akoma 87.9 FM a ubehunu se eni enso epe bibia ahwe edubon so wani achi nwoma no na etwetwe na je se ejira wo se ane Akoma mu nsambra na aso no enu nti bomode ane ko Facebook live Akoma 87.9 FM na kohwe bibi na fei esen ka kira wo se ko Kings TV o Chrome TV na Onua TV na ekohwe de bekoso ewo Akoma mu ensam ene dai enu nti yama obibia akwaba ede ba Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade so na Jumadi ya etwa no 87.9 Efa Facebook Akoma 87.9 FM no Mr. Wada se o sha na o like a page no a na wa share amayen ene Kings TV wasminye o say Chrome TV minye na ne Onua TV osminsuminye Andrews Anamanye Mpatase Shoemaker na wabiatum na nanom choba at junction na wabiatum na fei so no Big Love Radio Spain na wanum so adiatum na fei adum Mr. Usu Africa Market Mr. Usu Africa Market wane ne yire obekwa Ponsa Bronze New York wanum sisi ye ne yabie mutusa ama wanum nyina etie bia na jesa utumi se eniema ekoyie pa ene na maveke ene kuru Mr. Bosompe mo se akosia yesu bia tumi de mu aden pa wo Germany ene ya wumpo obetie na obi etie bi na enkawie zongo assembly man DC wono so bia tumi gaso FM 87.9 Harima Supermarket Kokoben Asafobo Ache Junction wono so bia tumi a na Arimboat at 32 kwadwini brofedu Arimboat ene security door so ene Chelsea bi no woto wono so bia tumi na yebemu anu wa hunu sapa adepa information center kwatwi afetia no wabiatum Reverend Makwani wo kwatra da champion filling station no Reverend so abiatum sorry dem niema bi apabia benya bi na ma adwanta form ma Mpatase wono so abiatum tag junction angoma so taxi drivers mashani agawuli pa so taxi drivers omo tag junction ene baabia ne kuradua ne so omo se ye fa Akoma mu nsam ni agoro ojiji ya ne a ene power Atomic Digital Satellite water the 4 junction wabi adiatum sofu kofi taxi driver tag junction wabi atum na enenemu ana International Central Bible Church ICBC asafono asafomani na seme kasa wali one for 87.9 one share kwasiji da prophet Elishabu nyame onsha papa na fe efiefufu papa bi page number 2 any speakers no wabi atum ho aku special fried rice tag junction aku yetwa prise akusika waso no so ebie diatum Big Love Radio was Spain wabi atumu a na chese ayetu nsam enu nti join ye ne na mom se wohwe na me wan ye feseya na chese de wo hye matade papa bi eye Joseph Fashion ono na pam tade ni nyina ede ema me hyejuada ede ko sinifiada jo mitwa prise ne mom se wahunu style bi na hyeme na ye ofa bomodi an screenshot na wode majowa baby awo Afghanistan Iraq baby awo biano India jo obepam na fe ye de fanframem ama wonsa aka na opese wo ko Josephine ho a wo wabom so woni mitimi da sports no na edi enhwanimu Akoma FM 87.9 433 465 0243 433 461 obepambi ade ama wedding eye outdooring ana baby a wukọ bi adwumam wabepam ade ashow na adwuma pa ne asasene eno nti awia yi
Oliver Syria Mix aso ya sene ninti petombra papa nedi tombra wa ede Oliver Syria Mix sanso ena mansoa mansoa se bomodia mansoa wase wo ba pepepa ne we yade ni nyina no herabasa ebetwakọ mansoa herbal clinic enu nti bomodia na kwai for 2000 bookshop and stationery enwoma bia book bia wo pe bia textbook ene enwoma sua ho akade ye tombi ho amuzo herbal clinic say wo ba ma no emu aye bete wase bra no ma mu enya zen papa enfama time herbal tia emi what the bre ato yare no malaria beko na 21st Akoma FM 87.9 Piwak Natural Health ya the 3P garlic mishaba numbie na entutu ho ya de wa afa yemra na yane efia asantewa entwetwe enkomoi na ose obi ahwo no be me bia ha no be me bia tete no enu nti age se efia ene betumi aka ade akire ye oba yamwa ha na apom te sen pacho nyame adum nti boko eya boko boko nso enye boko sa because nyame ahodeni no na wo ba ye nyina ye bisa wo awosema enye boko sa o enu na me pesa meti enye boko sa asi ebuo mu nti enye boko enu nti awie ye tie die nti a enye boko sa pacho yo en mihia mikun wa menene wale ye e friend ya Bismarck dodo na afren Costello Akoma FM 87.9 ye adwuma wo hom sei na be ma mi ne wo kekan awalesam wo achimaduasa ye tena pi ansa na nyinsen pie mu na wo wale me ye wale ye betena achimoda fede okoye adwuma bi a ye ensa dwuma na wo ne obi na ye adwuma wo distribute nsa afe wo ba wo ma wani na ho wani she wosimu obi antufo na yakaka ho asema wo se metufu dia menkofa aboa ai akokɔ nua wo nwuram emre fie akokɔ hwede ansa na mabetimi atufu na odo sika yawe crop itiani na mu na okofa asem kase ba fie crop what ni sika hwede ode we crop wase crop wa na ode ni sika ba pachai ma pachai ode sika ba crop etuatimi we crop ba se opia nyam ni ne pie na mu obeba na ye twan na ode ntokwa ne nam twan se chingam papa eno shi do di siso obedi asama on tie ma ye twan se chingam ka me chiro ne nyuma no pacho ne no mo chingam no o twan ho frede pacho ai eni ne beso pa eni ne benya so enti yankwai enti no man pacho menino ekan ya wa mia no okofa eka kese beto ho woni ne kade ne wamu a adwuma mu nsam na menene kan ye no menene kan ya so obi adwuma no oye utu won hwe so yie no akofa sema amafie wa mia me ti woni na emu na odokofa asem ba afie eka kese beto no so a wo hwe a wontimi ntua iti no police fo che no adwuma wura ne ma police che no wo che no wie ye no ye komia ne papa ne ko ginam ne ye ko be no yekobe ni ba fie no wankwa kwotwe n'anum asem biem enti no ema asem beto me ne opapa so police fo etata ne papa saa na muda asem no court ne papa ne ya chi ni tu se si adi ni ba ne se papa ne manu ska kakra dia na okọ da wanya bi ama no na se o chi no kotum bu 3 days no wa chi papa ya kotum ti last one o chi no kotum saa na so na papa wu eti amu ba flame no metimi ankobi ti papa no de ma na ye be no ye ben ba fe nyame anu kura na boy asa ete ho wayi na ni kura won fi mi kun ya me wale no ya Bismarck no boni guy name no Costello pachuan edi a obi adi nimu ne pa no Costello ti wen fi yan ne papa ne tete sa na papa ne hye da ne say wo mra ne yeko yasem na afri court wo me na mafu twi form but tem bia na amotwe me de me ko gina court de mo achimi so adru na menyem akakra no mawo enso no boye mfi mpo se menyem na still wodi ni sika kakra dan botomu sa wensa enu achi kurampo no kodan ka obo madamfo besia ti wo kwa kodan ka sa no kwotena be na wo wensa ye hwe
edi adwuma na no woye na edi ayi na ma akaba ye edi ma ye che no me ehunu mpacho ye nsan dwuma no woni obi na ye dwuma wa chim odan ti wode nsan ko nkro so e na ko edi nsan ko mankofo ti ho sei e na boss aka no edi beto ho ti wono so a wo dwane yi ka no ekomuntum yi e ma nsan ko boy ana akromfo ko hia ne kwam no omo giska no ana woni ni di nsan sika no na makaba ye Pacho ai scanning odi ye e fa ne so pa ene so no na di yo o me kaka ka chem so bo ma comment me ka hu bi ni ye di enti anu chemu Akoma FM na boyi dada enti ni papa dada na oba ye na mo chi no kwato mu won sanwam chi no kwato mu won sanwam kwada mu brobo so me enu achi na ye sa ko be no ho aboso kan fo no sa agigi ska ba ye ene edi ko be no ba fie na asem no tutwa ye sa asem no tutwa ye okwotena na ho fe wo mabiem me frɛ na wo so oni me agyae wo so ma phone so ye gya wale boy so oni me agyae me kun ye bismarck ye fe ko stero wo so oni me agyae ti me frɛ ni bia wo so oni me agyae oni me agyae na msia ene woni me agyae da fa me ko huma abusua wo so ye ni so de metena ho ache pa fi se anya de obeye se adwuma no ti ba bia meti no wona de me kwatena ho so wo mabiem ti yetume na me frɛ ni ka che ni se yawo yetumi on ti boa me na me nkopɛ ba bi mfa o man mpo nkonkotena be me ye mmia me ma wo mu mmia me ko ye messing work ni nyina wa mmia me wa fi me kura mpo se me ye nipa chop mo nipa kura ya me wo ne last one akura na nkasa se wa to atale ba ko mpo asha kura no po dade bi nsi da unti me fra ni so a se ya obehwa wo mai wo de me na wo fi mi bi ma behwa me wo mai enu so wo fi o ma no amanem 10 cedi woman wa mane me 15 cedis 20 cedis no da mane me na me se nkwala ni school na o se nkwala ni school ni de wonti me nhwe school fit ne papa anhwe ni school no ne papa anhwe ni school ono ne papa anhwe ni school an so akọ ss awie ne papa de na akọ ss ene wa wie en so no wase won de ne ma de wonti me nhwe nkwala school wase ne papa anhwe ni school nti de an eti wonti me nhwe nkwala ni school ono ane ma na wa wo ma an wonti me nhwe am school nti me man mo kachem se me fa panin kwatena obi nchen kwoto nsuo panin na nyamfie sen pa che okọ 9 years oba na bema 9 years no fa ne kwatena obi nchen no kwoto nsuo pa che asema aka kire me no to aso ti minsumi fa me ba ne kwatena obi nchen ti kwala ni nyina wo me nchen sisie ya me kase amedi ama to school ma ya wiatim nyina eno ma nyina wa ya na bi nsen ya de obefi me ti oha na me frefre na ansa me nya sika no kura mpo won nche no kira me frɛ na ni nua ba ko wo ho e frɛ no pa akwasi am frɛ no je e wo aboso 87.9 kura mpo ni na kasa ansa na boya san ni 10 cedi 15 cedi me ansa 3 sanu asan ni me sa 15 cedi ni ade no kwala ni school fees o den o wasi ni bus asa aka kire panin ni kura mpo se me anya de metumi etua mu school fees won nti so obi ba mo ma me ho de a mon kan kire wo no se be ma bi oba be hwe ma me bia mon kan kire ono mum no tua mu school fees na me de mitimi nya se adwuma no eno wa kasa asem no nti da kura ni trim se ne papa se esidan na bebe yi be kase ai se be ma bi ba wo ma me ho a wono na entua mu school fees eno kire mu pacho eno no wasi ne bo pefe se won hwe nkwala ni school nti me de nkwala ne ko no ho tama ye bi a lockdown no me de nkwala ne ko no ho se me kwakwaji nkwala ni school hu nyoma ti mi du open oyi 10 cedis share ketwa ne nsa se me fa ne nko na de achi blada wo de nkwala ne beba na msi you me ni na ntwi na me kwatna kam na me besin ko woda no boy ya amfa nkwala ya ama me kun ya amfa nkwala ya ama ade achi wa fa na ama na wo se wo de ambeba weekend ti weekend me da nanumle no na wano ankasa sa afrem se me meti asem bi na msi da asem na o se me nua na ye fra na fi ablon wa no wo se wo de nkwala ne to abonten na msi wo de nkwala ne to abonten wo da ade achi ampa achi wo de me hiansa wo de nkwala ne to abonten ne se ya kirem wo de nkwala ne da afichire wo fa mo koda dem ti esu se wo de nkwala da ba bi na de wo mo ya to wo mo nti ya kirem ya wo ma nkwala ne koda dem o ma nkwala ne koda dem o ma wo da abonten mpacho an ti ya kirem pachi yo to ma nkwala ne koda abonten sa na entontom awe nkwala na nti menua no kofa nkwala na anopa edu anopa na menua na kofa nkwala no ti enumre na ti so no abegye so ne amokoda ti menua na ekọ na obi friend no na obre wa nkwala na ya kofa o mu na ya wo den no no sister ma no sister ma na wo da dem
na nkwala no baby asa ketema wo mu na motete no na chese wo ko nkran no wo ja nkran ni bi wo ho mienu no wo ho e ma be ma no pachai enti wo bi na wo so sister tenkran we bi pachai enti wo bi na e ka kire wo sister say be ma no nkran ni papa ma nkran ni da abonten enti wo no ka sa wa kasem ma me ra ho papa enti okofa nkwala ne baaye no enumle wo be fa nkwala ne nkwala no obusa nkwala ne nkwala ne say no kronti ma ye pa ye pese ye ka kire say ma ye na wo da mu anantuntum re ye ndodo ti be ma ne ba no say Costello na da me fa nkwala na ma nko no silent me na ye me ma me ba baji wom ti woni oba ni yiji nsem anu a woni oba ni minua ni yiji nsem anu rough na minua no nso no onyemre no won so kan na adwen kire no pa so ye kwase ebu ni minua ebo aboa ye odi tua ne kanie na wono oye no ma bo ne pa boy no won po akasa me bie ma no ka me bie benya no etu asoma nipa be ne wo ha be ka tem se ma me ka sambo ne nkire ne ani asambo ne na on hwe benya ka pa asantu ye benya ka pa okay wasi wasuma sister bi kurampo ba wada ma pani a wo bese wa amepo na ni be fi asen wa be ka tem se osira me ama me nkasam bone nkire no na be kasam bone kire na ebenya no fisabo ma boa ni kun wasasi su no ono anka se won hia bi da eti ye moa ben na wo de boa be ma no moa ben moa ni bi se mi tama me ne na etwempran mi gya no ho etu kwan ena me ba no afa obi foforo we ye ho wafa obi foforo nti one ni nyinse na lady na wo ye no owu ye no boy mi kun ton santin tam mu pa na de obedi mpo no wonya bi mi sika mi tu kwan ya me de ba ye no mi kokofo de akodi pa kakra mi tu kwa me ka Akoma FM 87.9 na mi titemfichire ho ko pace ka ba Eastern region one na wo kope skaba no enu wo kofa oba foforo ne nyinsen no wo so oba wale oba nti mo na oba ne wuye na chi no na nanfofo na danfo ba ko efe ne rain off onu sumpo awu na danfo na afo so ya sami sane ne ntra na babia na wo ha nti wo pam che wa misane ne ntina na menene tenaye utie Akoma FM na wo bo eyie ble ni mu no oba no okofa no na owuye no me de misika fa ne tua sa aka no ye wo wusika na wo kobre wo kofo dua kwantro mu na sa de ma no beside tua sa aka ni na mpre ya wawu na yie ayi asika no misika fa ne ko hyem yankwe abraje se be gaje se ne we Eastern Burger we Eastern Akoma FM 87.9 yankwe enti no me boa ni nyina echi no se ne sa don so yi me muda tembia o kan me nya obone da ni nyina na dwumbone ehye ni trim wo ko nom samba eburo fite Benkustia nya ode same na matuam ka ko dan na manan Benkustia wo so ani me dama no kuma nto ne yem na cha sa benkuta ni dade ne editie aso no yo benku dade ne editie aso no en wode bro wode mpacha ma wo me balance won enya 1 month mpo bitimi serve otimi tam aduane ni nyina de time mu sei na plate ni nyina abobo agufom asantewa no cross empire make mi gidi pa onanga so ya we wotam aduane ede ahwiegu so yeso wo hwie keke wo de time so wo twama no na mimia na meti wo sei wo de aduane tam aduane na so wo de chammachi na plate ni nyina abobo agufom na no so makwa na manan ti na manan fo po na ka kye me se me mfra mabusuafo mra ne hwe woda na manan oda police for me person wo kase police oda police for na ka kire me anadwu baako wode Benkustia ne same no Benkudadia ne same no na mo ka kire me se sa ada ne de last ese me frɛ me nkɔfo na mo hwɛ na amgu awale na mo me ho to me no so ho mo na ma so afutuo no police station ha okay na me ho to me se dako mehwere me nkwa na msiyo ma na abo anadwo be sen 9 mu ho 9 mu una wo se wa wo foforo ma wo foforo minya wa amantimpo obi asemo etwom kaka emfa no ho no na wode ho ntokwa be so ye me so no abo
Opensa pa ya bi obeba bia no aye he wo aye he won mi se de wo ye ne nya wo ba kensi wo de nsa 87.9 akata nani no wo de abesi wo won kan na asem kura wo betwe wano a kopim so obebo wa obetwa adapa betwe ala pa etwa ala pa etwa ai ofa ne kwa esu hu na din won ka se won mpo ne eya saade ne etro obetwa tro sign no hu sisi but na de wo ka no de memeka no na no kurenti ne sofo baby ana okwa so le kura sofo ne ka kire me se Akoma FM pa de enya me aminim no a obi foforo na obi foforo ka tem we kire na obi ka se enya no kura but me de minim se de wo kan nyina no kura se bi smaka ye yenhwe emu a wodi aboa no se wo kokofo dua kwa ye adwuma ba ye na diska ne ma no kotua ne mpena ya wawuo no emu eka no wo san hwe be man school man hwe ni school sa tam no de no wawie school ndada ne papa na hwe no no ko school no eti enu mu kura po na me ka jen se ene sa de wo papa hwe wo no akọ SSS wi a hwe me nso me de ne na mo ko SSS wi okay ti me man won tuya feeding feed da Yeah. won tuya school fees da won to book ma bia da won ti min entene ni sa wonyame enum kasa me tuya me be school fees say na me ba yi kura po class penin wo class 3 no tuya say wonim po wonim ho hwe no answer the 15 cd eno so anya da bia na ebo e o ma na aba ansempo na ma mefre na bobo mane ansa na be me kuma to ne yem wakache meme ndan se me frɛ wakache me se every jajaja nya o mu na be kache me se me nhwɛ me ba o se nya na be kache so me nhwɛ me ba ani no nhwɛ nkura no wan kan ho abela me se mpa ache yo na me ka te phone o ma na o di 15 cds buy and o di 15 cd no o di 50 pesos bia so 15 cedis 50 pesos Mpacho say wo ko yi ya bet 50 pesos na wo ne nkwa na for 15 cedis na ayi penny no so okọ school Akoma FM 87.9 ti 15 cedis ni ye wonum school ene wo maduane o mbedie ai ene amu bibia on to atale nhye wom bro nyamu kura mpo na obi atade ma ne ma no on to obi ma ne ma on to obi ma muda bronya ye twa mu ya afie we 2019 eh twa mu 2020 eh twa mu me ba first one no me ya mu no ma nyina wie ye ne na afi akora na kodi agro na aboa bi abehye ne na ho sometimes ma to ne mpaboa wie ti mpaboa no ne nan ne papa ye nti no wontimi enhye mpaboa na ese me kwoto slippers ma no me friend wan fi me ne yi aboa kro po be hye ne na ho no o ka tem se na aboa no okuna na ayeden poison me kam kire o se poison fro na ayeden na ye di aboa ye ti sunsun bi etimi be hye nipa ho okay o ka kire se okuna na ayeden ai nti o ka tem se me da me fa kra ne ko hospital 87.9 me ni ya no ka tem se me fa kra ne ko hospital me da kra ne kwa no o ti se me tika mu dia o be se ne me tena ka mu am me frɛ no ka tem se woni bi ntimi san fa ni san ma chi nkofie ye hwe 15 cedis no ada wodi sika kese pa akra ba ye da ben sen 20 cedis 20 cedis eno no wode ba ebia ene wonya 50 no de aba ekira wonya 20 no de aba anaso wode 15 no ba edi sen ansa na ebia wode fofra ba pacho ebu wa 2 days ebu wa 3 days ebu wa krampo a obetimi atwa tum 1 week no ma mu biem wose wo ye obi adwumenti anya force say wo hwe ne wo de china de obenya no wo de bra ne ba no no onye den wa blabom enti aboso ka hono de no ye ndade na de adwuman bi no ye wo ho wa ware foforo wo no oba net wo oba ni so atwa no na me so atwa ne bi pa wo atwa no ye no wo de aba ye so yakasa enum no mate bi odi watem wadi matem di enti no oba ne di watem me den kwala ne ko ne ho no 87.9 na wo de sana ne ho na ga ne ye choba nti choba na ase na ne wo de kwala ne da amo wie na munyina akwade da dem no wa sekete wo choba na ase ama me manada kwala mi enu ada ho na me kun ya tena ka ma akwada dem enti enum no na oba no ade na wokọ kafa oba no wa so oba ne twa wadapa enti minua no ekọ ofie minua no eka so mfa kwala ne ma no woni minua no yi nsema no bi na minua no eje kwala ne ma no bi aka so do mfa kwala ne ma no na wona ne ma na de asie ne de ontimi fa kwala ne nto dem enti wo fa kwala ma nti wo de kwala ne ma no na ne yire no ne mpena no ne no wo ho no enso start say
o ka chen so on frɛ me mama mamne to frɛ me no obo mama ne no na oba ne kasa wachire wutimi nkeka bi nkyira wo yele na ada wo yele no wusuro no ayi be ma ne mpra no ka chen so ya frɛ ne Mary no na ka chen wu kunu ya Bismarck Akoma FM 87.9 wotumi nka bi nkyira me ana me de me ma na bla no enem lensu ya wodi ya makɔ mema ho sɛ mema na hwe no no kura mpo wa wo mienu de ama ni na na bi wa abnase ɛno no abɛtena nknan e boblentin sɛ mintimi nya saa de no bia enyo na mbɛhwɛ ba na on de so on netin de on na so use ni bema ni sika eyo ti bema no so agi atum ti sɛ ono so wodi ka sɛ ne papa anhwɛ no so wakɔ SS ana wo so pe so ja kura mpo papa ɛto ne me ade asem no ba na kache Mary kache wa kache ni say ball bi a watu ago mi pa cho oba no e ka kire me say me ye kwase ampani ba pa say me de me ma abla be ma say won hwe wo na me ka ba cho wono hon say no ka asa asem no me tum ka chen so won so ye kwase aba pa na ye o say wanya be ma papa bi me de ball away ma so akoto agu netu na aye wade foforo no ka che me say be ma no 87.9 mi kunu na me na aye bola no ukru na so wo ye bola no wo so na koto agu ne nuoma krampo me de kwa koma no ne ma me ne papa me kire o polity bag efi otimode me tirim nya den efi otimode adumbo ne wo be ma ne tirim no ma me yesa me kire ne nuoma o polity bag mu na me de koma ne papa ne ma me hu nuoma no krampo ama nkasa na mo je nuoma ne si ho ade be ma no ni ekolak me oni ekolak ade no want to efi raso mu Ghana must go na me nyeska na just a business must go me kire polity bag na me wo ho na me kire wo akasie ne bim na me de ne nsa ne na ade ne ka ho ekoma ne papa mo o ka che me say enoma na me de akono aka ne Bible ana me ka che say Bible ne de o man party no say na me nko hwe ne Bible mle no na me si me nya ne ne enya ne cha etu o ka na ye bi wo ye ho sinka no oba ba gine Bible ntinka sa da na ba jama ko ba be ko mitu akumi agine Bible de anka minim ba wa etimi ama Bismarck what wo agine Bible Costello wasisa wo de ensa no ekọ na ring no ekọ dia fa dia ka ho aka ne Bible na de no fa Bible na ka ho Bible npo na atete mi ni bi npo am de be ma no ada o waro fa Bible ka ho Bible no what to me afani na dia fa no Bible ka ho ko ma na case close Bible no se Bible de onya da nyame asem a hye me senti nyame asem na o de share me nsa no ti na ma mitime bo a wo no nyame asem no enti na ma mitime bo a no nti wo gi free me nsam a me dem po de anya sa atman de ahwa wo ma no ye hwe mo worry mfie san ye wale 9 years 9 good years and 9 bad years bad wo hu pacho bad pa fi so me anya ni je da na me fan sempo nka ma no da wono nti na me den saka ma no enti se wo so rebo me rembo me se da ku bi na me raho ya na me hu de me ya me den saka ma 87.9 na wo ka che me se wo ja me na me ka che ensem bia na ekoso wo fi on bo na ma ne se ya me black pant me sraw ojo hwe wan ka sa kwani yansire wo nkomesi wo hu de wa ye wo se kwani anya dan yansire me se me ye nkomesi na me hu de ma me hu se ma fon pa me se ya akopim se mitimi nkwa me nan fufuo mu biem so wo se wonu nani da ho eye me se de o ye no hu ye wonim ni nya no wo se me akopim se mitimi nkwa me nan fufuo mu biem sa ai onu no obefa wo no se na wote da bi o se me so papa o se me adaku me hu wa hwehwem a meria ho enti sada na ma me de ensaka ma no de ye ya me de ensaka ma no ene sada no na do nti wo boy pa ma no ga na minim no mutimi to 50 pesos ansa na mitimi adidi 50 pesos pe na mitimi fa biane ama no ko na me ba na wo tua me wo kita me no wanunufo eti eno na ma me koto me suma me ba pani so onkoto nsa 50 pesos mre me na me no ansa na mitimi de adi anwamo anwamo ade wo de sanan na adi anwamo era hwe ye no ankono mo san kwasensena na dem ye no mo san fa emfa ni anwamo ye didi de nkwan gina ho so sada na aduane na mo no enti be ma na ma wo sua nsa no sa na wo ka enti me hwa na mitimi fa ono no ade so ana nsua miti so na me meye kwa nsani enti na me kekere na nioma ade koma ne papa mo no enti ye hwe wo se 9 bad years
ɛna bɛrima no ɛna wɔtena na nye good years enye good kra ma me waka nneɛma wo bɛrima no wayɛ de aboa no nti since ɔware wo bɛpem bra wode ne nsa kɔba no yɛ mu gya wadeɛ bɛrima no ntumi anya bibi papa bi a wɔwo abrabom anye de bia promise nko a wɔsi mi pom yɛ sɛ mi di dwa no wa ma me anyɛ wɔsi mi ntena fie hwɛ nkwala no na emom ɔno ankasa bɛpɛ sika ba ne de abɔbla etu ɔkɔ a onye sika kura mpa mi si yɛn kɔtɔ wɔsi obusam sɛ yɛn dan na mi si yɛn sika no ɛnso sɛ yɛbɛtumi asi dan nti no yɛn ne taxi bi kura yɛn tɔ ne fɛ nyɛ adwuma ɛna obusam mi sɛ taxi ne kia mi pɛ deɛn na mi si deɛ ɔno ankasa pɛ no ɔntɔ ɛna ɔka kyerɛ mi sɛ ɛna ɔka kyerɛ mi sɛ sisi no ɔkɔpɛ driver ni nua bi yɛ driver ni wɔ nkwanta mi kun ne so ofi nkwanta ɔda nkwanta ti ɔkɔ hɔ na wakɔfrɛ no wakɔpɛ kaa ahoɔden wom atɔ afi de drum ni bi na mka kyerɛ sɛ sisi sika no akɔsi sɛn ɔka kyerɛ sɛ awale egu abusua ngu etima ɔne ne busuani na ɛyɛ ɛbɔ ɛhyehyɛ nneɛma no ntin ma me musa ho asɛm ti me wɔn na no so ɔbo me wɔ ho papa na efi ɔfɔ kaa sɛ me ntwa so ma me musa ho asɛm bi mu ɛna afi ɛno akyi no sika foforɔ bi emu sisa bɛtɔ akyi na meyɛ tɛne yɛ fɛn kɔtɔ prɔto ne deɛ ɛtɔ a yɛyɛ menya kyɛfa kaa ne menya emu kyɛfa prɔto deɛ menya mu kyɛfa prɔto no nso ɛkɔtɔ bɛpem nnɛma pipa ne hyɛ mɛyim me bag mi sisi prɔto no mi nim baabi a prɔto ne da sisi ɛnyɛ ɔno ɛkɔtɔ wɔsi wɔ ne papa bi na ɛkɔtɔ papa bi na ɛmaa ne ɛkyerɛ no baabi korɔ na ɔkɔtɔ prɔto papa no so kura mpo no wɔne papa no nyinaa adi matam nti ayɛ yiyam nti no adi matam nti no papa me ne nkasa no matumi akɔ no sɛ ɛyɛ mfa na me kun ne tɔ prɔto no so akatem so wɔde prɔto no bɛto a me kyɛfa bɛba mu deɛ obi foforɔ mfa asante wa wonyi ni sɛ wɔne ɛden wɔ bɛrima no so dodo me ne nya de me kura mpo no na ama me hu kasa enyo no po anka kasa no bebre mpo minim ye onam ono hu ntina ma mesua kasa mpo a me kasa na fa so mpo ni so enti yenhwe bema no wa ma odwetire da bi da wa tontoma ma da bi wo on tontoma me wo a de ode ye me ho ade eno abi na me last one yi na me ntoma short me ye chop money po ama me bi da last one na on ntoma short wa ama me bi ntoma na me ntoma short no wa ama me ntoma se menje emfa nje kire me bempo se be ma kokrom na watoi bi me hu no dress so me fe we de be come in 90 brazier na woni ma wanye bi ma da ne top ba ko to ba bempo na esuama me na mentimi anhye na nubufu ya awade no se de musika se egu ya no menti ase awade no egu fon so anase ebegu mpanimfo anim egu onu de na ogu no fon so ya bismarck de ogu na wale wo fon so owie ye no amefre na be ekwafe ma tena ho ekwafe ansa na me di ne nioma no na afi de wo taata me so wono pese oba ho area na obeda baby amema ko han no ne me ka che ofo so oja me no ya won sande usika ya won bo akọ Akoma FM oba na so pese obeda baby amema ko han no na obi ni so na wohunim se mini kunti na ode ho afem mi o na afa me befa ukotum a eda asem na nipa no po be ka che me wontumi mpo obetu se ukona ni be ma mini be ma me ko mini kun na baby etu no so wa mo wo se bia koda ko han dan da bi wa mo me ho na me friend no oye me o ka kan nsam a ya kire me say wo no wasre me kura mpo se woni me agya na mi so wo twen no ai na me de enya de wo be wale me biem yo hello Bismarck Yeah. Costello Yes. Boko die Hello Costello Yes, madam. Wo ye Ejana du mo na nso. Nyame adom me ho ye papa pa oti wo yira fia santewa ne nkura ne nka no ache Akoma FM 87.9 wo yira fia sawa ne nkura no mo ho te sen what o mo nka Abu he. what o mo nka da ben wo fra o mo da ben Costello Andra me no mo kasa no pe ni en kasa. o enu ani o mo kasa na enu a wo sande wo mo kakra Bacha. sen Bacha se. me ba cho sande sen na ma wo mo 20. se o hu asre papa ana na utwa trust 15 cd message ni wa ezi see 15 cd 50 pesos da so oboa
Min chantro and Jeffrey. Come in for can free no hammer. Costello. Hello. What's our Sunday is 15 cities, 50 passwords, and yet 30 cities. 15 cities, 10 cities, 5 cities, and now the 50 passwords. Akoma FM 87.9. Hello. Costello, what's your name? Say, Andres, Casa, now the Sunday one more. What's your name? I'm the same. Aye. That's also 30. David. Okay, I said 20. They said they are about 15. Na me pacho before we ba Sunday and 15 no. Na we Sunday o musika na nya say. Oh, me sane ana pa bia me sane. Oh. Ano asantua. Me ba cha na we twa ntregu Costello. I try be crop my friend na wa see nipa nipa o ye mobile money wo aboso ka hono wawu. E to onya ba bi nya mobile money no. What's it like? Akoma FM 87.9. Costello me pacho ya na wagina baby ye kakra ma me na wa homa ni twetwe se wadaroma. No, I'm Kazamiti. Okay. Na wo se wo bia wo ye mobile money wo aboso kan wo no wa free. Madam, asoma o kanya no ko bi anyway. Madam say o kusa ma check message. I'm sending someone. On check message. Man, then I'm from Pesa Yano Cran, and I'm a person quatembo or send one or no account to mammy. Tell me be near than Sidia Bebem. Or got him so the empty and fork I want to meet chances and want me if I find name. Now counts to mammy. And then come better what Tinebia Yadan Sidia send me chatra and I said 1 year chatra. And so I want to mean say I didn't find the mobile money account. He said, your friend or the empty and fork I can see a power. Costello me pacho woni efia asantewa wade no egu. Akoma FM 87.9. O say wona me bisa wo egu ana wona ye be ma egu. Ma me wo last limba me ko say what the snap ne me ka wan bi Akoma bush na for so ngale bi. And to say, Obian friend, Indian transition can be said, and to why you were what would your woman say? Why you're anyway? Why you're one? Hello, Costello. Mammy, you. And to what would ye? Woo, so say our dear no, and we were you no. But I now, what were you for? I want a ye and cry. Number so review. One are for Boy. Wa ne ye friend me wo choba na wa mho na kono oba ne mi aka se ada me ho abo me ho so ana na be ma ne mi agyae no na me da so frefre no dwa na dwa me ma ne na me frefre na me se me da me frɛ be ma no mom na frefre me na me wa sole da mu ntino me pie aba be gina bonten a me ye yi. Okay, enti Costello sa be ya wo frɛ wo yiri wo ye baba Bamba jo wo asemo ko mi anya no kure. Wo boa Costello do bo ni sofo krampo ya wo sema me Kenya sofo friend pastor kwa ena ni nua ya friend judge ono so wo hobi onim sema me Kenya na Costello ebesidan na wo yiri na etibi abonitiri maka so wo ba bia frɛ no wo abra wo ba bia frɛ no ono opo na frɛ no Costello ni na frɛ me sada ni say first day na me no oba na kasa ono na de ne phone e frɛ me to frɛ me na mo asole da mutimatimi amfa say ye kakra no na me pie ko gina baabi na me frɛ no pe utimi da satam no aben oba ni ti ada na me no wagya na frɛ me sa ada me kwa ne be man ti ma wale me no wagya me ba Costello wo kan san komo we Ma oboa ko shinini what to take amaso na sesa oboa Adam be try to aje udan. Okay, say what that so worry no. Na won fa ba foforo wo ho. Na ne wo ka nyina oboa. Wo so that so worry no pacho. Yes marriage without consummation enye marriage. Ebre ba na wo ba fie a wo no yiri nya na mu nhyiamu. Se wo nya na worry a. Ma na ba ho apamnes this yo. Sema me manfio. So long as madam for dem na me kodae.
Me pacho efia wa han dia ma wona nkura ne se wo montre mu ana. Otima minti hokra. Kwasalo efia wa han e dia ma nkura ne se wo montre mu na wo so ma wunsi ho. Wo me father ba ko efi na odiscussion ne se yemfa heden. Yemfa han dan no. Akoma FM 87.9. Kwasalo. Ana tira utwa trosa ses kan wanje. Ses kan wo beji free mi sem. Bisa kachira no so beji na kira ne da kro de beji ses kan no. Ani fia wutimu sese obaso beda wa ompere. Woni mre ma na me kwa ma we can say na skade na beji free unje. 5 million wanje free mi sem. Wo je en wo bi put on side ye lo fair de kon class atam na yelti ase o. Wo fa ni fie ho. Ekwo nkase edi adanse ye. Ekudi adanse me meje 5 million fi wo. Waji scano ekukura pon de ka 3 million wo di mi din e na bo besia. I see 3 million da ho. Wo fa ya wo ne ne wo ho blam wo ya wo wa so kan onu po ya we see e wo sansem wo nyina wa de ti na wo twa tro. Enye wo wa sem first kan kwa no fa e bi fi so no ma ibi no de bel. Nti eno na wo je wo ka tem se je mi sika. 5 million se mi se. Wo de 5 million se mi sa. Wo ye ko hwini ba. Na de 5 million mami. Wo Akoma FM 87.9. Mrs. Camera and I'm the Kohanda, wouldn't come fast from me the metre. Ayi Costello me pacho ma me pese me hu se. Edan no wo mu efie no mu timu sesi a. Ya wo pese mu ko wa wo san ko da ne nchen no. Wo na wo han ma wo ne nkora no na de pese me hu no. Yes, because me papa sika be sending by no dey han yes. She me papa sika. So why can't me be feel na wa come no go da. Enti na ya san na de ma no. Because of my 500 Ghana cedis. Na 500 ya behind that. Matie. What this can buy no. Canada the moon. Na be papa na ngata nyai. Ni ba na e force ya no dey 5 million no ma say on fan ko hadan. Ebi o Costello me chese. Se won ma ne 5 million se won fan ko hadan ya. Costello efie ban na ya hini fan ya behind dan 5 million or the man 5 million bosume. Ana was so ntamu bosumi num. Akoma FM 87.9. I think I'm going to pay my pro and I'm paying my you. We saw no one can say the problem. The facing, you know, or yes, man. Problem of facing you na kofa woka. Ye tufu si obi etimi tufu. Do be tufu no kofa ayi. Akokwa hwe de mfiri enwura mu mara. Na ye nja wo na ye real crop. Obi anka ho asem. Wana okofa wasem bae na wunya ye. Okofa wasem bae kro mbo ye tenchempo. Amane ye hu ye court e dimi ko gina ye. O papa dem o dem. O be ka da asem afa ho. Obi amoa wo. Wo ko dem po anya mi anka sami 100 cedis. E na me di ko be. O ka tem se wan suma me. Scam me wona no I says when I say it's saying me na ma gisa na kufi. E me wonka. O friend man e ba gisika kofie. Mama, what's else to cry? Come on, no sales. I'm not going to first what to see. I quite top money. Bitano. Now, sales one day now you're scanning free. Akoma FM 87.9. Because of because you didn't call some of us. I knew cut is there. Nebano. You know, come as old never touch and yo na wo kasa because of ankora no me pese me bisa say ankora ni school fees da ben wo mu school da ben na o school fees ma ba te me tie bi mano me tie me bi won so ro so atia no o say no da me kaze me fa na so ka je so nya butre na di na mu nye e ba me na me set me bisa no me da say o school fees ya woni mu school ankora ne kro school ben na o ma ne kro pa so ko god bless wa mo mi ansa nyina. Aye, madam. When I do a quattro mu. Pachai. No more train, a penny do you. Penny became as an active penny. Well, yeah, as Anto, I was won't dress school fees, won't talk books, won't turn tadia, won't touch it. Akoma FM 87.9. Now, Ukotia, with your receipts. Man, but to be Bisano. A true one receipt be a chest, which ya will manage school fees, books, or talk, or ya will manage Sadia. Aye, madam. Nepacho, when you know, may and say. Oh, man, that December, there's a Yinamin bow. Because of a number I say Yinamin bow. Now, yes, when you say Abrana Motiano, no cosam. Na we ya saria bopa na ono na aboa wo
na wo dia since wo ware ye no wo muwa ne kwa bia so mepacho wo ye bibi dia ma wo yiri ebra na mo ware Ma o si de no kan bi o si de. Wo so wo winsa. Bizanse da no go ton mama. Wo winsa de benko dade aburo no ima na edimirika ekwaje eyi shata wo police station. Akoma FM. Asem no na manai o na kanokre. Asem yi aye ke o na manai o dan police station. Na manai asem yi da ho. Costello. Hello, mommy. Monsamu ni number 9 police station. I know the case no. The case am nya na the do for make mama na ka say case ni. Na woni oba yi case dia ebi nko ho. Ma mi bi na nya akataka se bi na we there. O for report na do. U ja fala ni u do there ma for report na do. I don't know for how that solve problem here there. Wo yire woni ne tia no wa ha ho. Ba so da ni. Wanye bibia ntia wo se be ma. David. No ye ne niam nyina correct so oba. Ai, abi o ye ne ya ne go the police station. Me ne wan ntokwa issue around the police station. E bia na wo ta abro no nti do ko police station no. Ma me mo ne hwe. Akoma FM 87.9. Ai, me mo no. Won twe sika wo me so na pa kwese nyi wo nsam da. Won fa banku stia. Entuam ni kansa me na me fa nkika mu nko. Na manan hoda. Na police ni yi to obegina kwana no wo se adwane fa insurance for health insurance for. Wonye bi da. Costello. Yes, mommy. Say bibia obwa. Enti oba yi betumi atwa ntro se. Wo de banku dade asa no. Ama na ko enti me bisa so oba na kanse bebragu so. Ba se bia efa bi no. E bia oba yi no omu ade omu. Ana wono aduane mpokra nsi ho ana woba ne ye bibia wo woni nye wa wade nim se be ma oso oba na anye hwe wo ye ne niam nyina fan so oba warefo but oba yi waso ta bro no aduane wo ma aduane so ade ta na chi e ma plate ni nyina bobo eno so obo a Akoma FM 87.9. Ai da suadufo ka mo hia mo hen sa da no wurafi da suadufo hia mo hen sa da na mesime bu kwakobu sama mu date na nka yese me deba wo tam aduane a me de aservo wo kasa ya memia ti wo tam aduane no de bo me chite yam na onua pa akwasi wo fie ho bi me boana wan tam aduane na me ba pani ni mako e pla aduane no e kokotugui me boa me ba no kura po di akonya nka wo to abo ni tirim na kura ne doje ye na ekwo plastic chamber akonya ni nyina bubu ye ma yemi sa no tobo Costello anonso won kai. Hello. Me pacha anonso won kai. watepa wa shere no ye hello Ma ba so da bi. Me pacha enkura no ni hwem enko yie. Costello me pacha Ma mi tie o. Yeah, Akoma serious because FM who did come away no. 87.9. Yeah, we are not the phone at our so no come itie wo. Enkura ni hwemu no. Wo yire afia sante wase enko yie. yo say kasa ye Ma te wai. Okay, what enu ti say na wotwe. Boso misika say na obetumi aka bom. E dia bra nkura no. Ma me dipani adwuma me no. E dipani adwuma me ye. Me twa abo ma o. Me bisa sa boso mi ana na wotwe. Say na wo benya bra nkura ne ehunu say sika say e na wo de ban to oba ne ka bibia. Ye anyi ni. Ma ba te see. Eno ya boso mi ana na wotwe. 1 week. Oba bra ne say 80 cedis enkura. Bachan. Enkura miensa. Eni ya 100. Ma ba so na me say dipani adwuma o. Say adwuma baba e benya sika ne hia o. Akoma FM 87.9. Costello. Ba na sika no mu adwuma me man 100 cedis. Costello sika no enye kra na di sika nko a o. Wo mu school fees. Wo mu books a wo mu beto. Wo maduane a wo mu bedie. Entade a wo no mbehye school atade empaboa ni nyina ka hu bi. mpaboa amu shekwa ni na say Meye. Right. Ema obi nyina wachi nka jo se kasa meye na bia waka ne tra sa me nua be ma. Obi amami o. Obi amami. Jeze yo bi mu na dede o. Obi amami.
Yan shall say, we say, Unyai or Bano, me pacho, obey in the Musa, Munyaya, what dear, you don't know what to watch a war. Man, for China, I may say, also, in your money coin and said, I'm trashing it, Udian cannot be a. Na da ban na wobeba amaye nyina yatena se na ye hunu se mo ware ana mu ja wade because se e wona wo no wo ba wo enti Akoma FM 87.9 Man but no obana mo kan de nyere ko eye na de le peda me bana ya atena se ya kasem Bamodian na peda because say Mary wo ho ya wode wo no no to ho to so wo ba wo enti se wo be jai na se because wo so na wo ka kire no phone so say woni na jai meboa man but obo me kan bi anje na yada oba na woni ne te kura mpo no unya me nkire no wonya me kire dana na jona nkwala no minuane na wo be ko nkwala no ho no saa da nkwala na mpo ka kire msama saa da ne ye wo no ne yire ne ye wo fi ho pa na me se saa no se an a obusa nkwala ne saa ya be ma bi ba me fi ho anana se obi ba fi ho dia won na se otua nkwala no school fees na wo do ntimi ntua yes na ka kire mkwadwo ni ayi switi amonya nkwala o na oso san ka kire wo say ayi wo papa hwe no ntimi hwe nkwala ne school ntimi hwe so ma wa ne papa hwe no ene wa kwa sesewie enso so ndo ntimi hwe ba school to asa ka kire panini say so obi ba hwehwem dia won na se wo tua school fees no no ntimi ntua oh ayi Costello say asam we no kra na eye no kra wonim say woka asam we de kire obaketoa se be ma foforo ba hwe o ma me wono na wo so mu tua wo school fees mommy yes o ka se nkwala na no keke me ka se enkwala na nkasa ko na suiti no na di ka ka chem se ne ye hwe TV se na suiti be kasa ma fada akobi na panin be kasa wo de na kwa wunum de wo de be yen sare na na dwon bo yen no wura fi na wo sa ka chem so fa ni ko TV so ni nyina wura na do ba di ka wan se de ni sa ka mo de me nkwala no wa akra so mo ba mo na enkwala se ni so mo da wo yire choba ni mo na da me fa me sa bwan ka obi ada anajono ayi entokwa ni sie no meme da na anajono mani nchire ni de ni me ye di ma ko Akoma FM 87.9 ko bo ma yere on kan kure me ka anajono nkwala no ka se amu meda wo na muda abonten no na ejija seye awade na ejija aye ofuka ekoda dem no ama da bonten na sa na nipa ye eti Costello da ben na betumi abekuma se ma o se da ben na betumi abekuma se am ya tena se o ti betumi aba tuma se me pa chawani ba jo se me pa chawani da ben na betumi ma abekuma se woti wa sheda ma ba jo ya se na me so se ye ma bi da district ni ye bia ye bi so ki ni oma ye ya me fro ade che bia wo ye ni oma kanokro manokro ni wani mu na tro beble na nye eti na ko gina court dem ma wantimi ankasa so o twa tro beble ti ko gina na wasem na ye beble Akoma FM ti wantimi ankasa de sa do ko ensawam kokoto ho kanokro manokro ni wani mu adwuma mu ho a we say won kanokro wo se wo mu tu susu bi ansa na obetua nkwala ni school fees na me twa yan school fees dani do won so say e say edu so na mutua kan wo see the whole aboso kan so na moto ya no edu so amantua wo de ama mebo a wo say amantua ama now then how is it then how me pese o mano na esa mo your problem you're correct mate wo de sa no twa de wo te so Costello ma me so asem we na minya wo na yi wadwuma wo ne obate wo ye wasabia sebema wo ma oba na nige ebeside na oba no afa wonsa e de akoma wo force waja ware mama just say me so wo ne obate na wo ye bibia as a father anasa as a husband edie ne bema oba no afa wonsa e de akoma wo busia so waja ware 87.9 man say me na wo na bi wo me be man na ne teno uni ni susu bi ahụ be man no me do se bi dan se me ne dai wa nyo no ase sande ma kwa ahụ zi Utie Akoma FM no kwa me di kan bi ka sen kwa ni fika to mo ni mo na me ba aida ni wi ya no me ba
1 million. And as to us also was some cabi munya yo, as a baby or one cacabad, as a one person back in What boy? Oh, papa, Davis, my quiet trauma. What yet, Opa, mommy, the phone will check it. Munya phone, no one come about money, no one check my ye. And see, I Costello Pebrana bra. Pebrana bra. Akoma FM 87.9. Baby, I did ye but to a wadaroma. Ye are your best sign wedding come watching. You Bema Costello, and you need to come on. The Obacabia or Bois, or Banning Caracre, or Banus, the Bema no so camo. The Obacabia or Bois, or Banning Caracre, or Banus, Beman and Caracre, and Nutis say. Why na enka no kure ye twa ye ho aba ye ba ye de be ma no a ye ne to so no me wadansi die pa ne hofo no krampo adansi ni nua no amone ne wo ho no am krampo ya we e wo bibiem na nsen ya me de nkwala no ko ye ntokwa no ni nua pa akwasi ne e fe ne judge no ono mpo na mo ntimase e hofo na mo ntimase nti ni nua no e na bobo amane ye se de me famu no enye na bobo nkofo mane se mo obi anu nti ame na munim de me fam bra ma bra wa munua ne nsem no ka me fiti pla ko pe mfa nkwala ne ma wo se me ya wo be wuru kwasalo na fe wo kwada me ensa no ya bra wa mo 15 and 20 cities no ye twa ye ho aba enyu afidie no enfri ha ene entina mido na den na wote ho a wa ye stiff sa on fa de asibi anchem no meje nkongoy na me hu ba bia me gina sisie okay enti nasem nyina ene se me mo ne to fa nkyerɛw na one abrante bi e frɛ no Ernest enatie ese empra na akasakasa ba won mo ntem ene one ni gyan ye no okohia abrante frɛ no Thomas okohia Thomas no emu won no ohunu se wonyem na no ohia Thomas enche nti ye ne se akra ne da branye Thomas dia na emum no Ernest dia ene odi akra ne koma Ernest enti Ernest hwe ne kakra kopem se wo wie ye na Ernest se ene sadia meye DNA test nti Thomas ne dia wankasa nyinsa ne nya ne dia na emum no ono ne susu se nyinsa we dia da bra me di friend na so na ba Thomas enu nti no me dia Akoma Ernest na Ernest ne wo wie dia ma me nkoye DNA test okoye DNA test no DNA no ewo ha ya de ba kire mo afei de adane ye na no akopɛ na sam na no akoyi ne ka na yenwura mu kakra safo a abrantie Ernest ono ne wo first boyfriend pepa cho David men nyese bi ono ne ni omumienu se bi a one Thomas na meka de ende e wona nyama sam ese ntia Thomas no Ernest Thomas so nti omo metwem no enka men call past Musa Ernest na ya wo boyfriend na wona ne temebo a Ernest no okay na Ernest wo hia ne he me ba cho na me ma menua etetafo nti honom na medi hu no tafo honom na medi hu okay wa ye wo ho ade me pa cho de menti o ye wo ho ade me pa cho de bi wa nya ho ade nti woni no but okofie ko hu wabusua kakra mo mo hu se ye basafo a ene Ernest de tinti se ne hu gunso gunkra ye nim ba ma ye ko bisa no pa cho menua panya medi na chi ene ne na one na na ye adwuma nti ena nam so ma me ba ko nso me kan chi ono de obi am ni me ma me ni wonyam ne na edi nkomo kwa achi okay so nde no nim se me ne wo one Ernest ena wo ho chairman YBC ne yire obapa we obapa enterprise pankro no masalachi ya wo ma bia tum de mu aden pa ena young billionaire wono so abie ade atum de emu adia wono mu ATM enti yehwe woni Ernest etna efie san me vacho ebeburu 1 year de ebeburu because me kwatena ho no kai na me ko school ebeburu 1 year woni Ernest na ko school me pacha me jai school ho na me ne me ma me neti ti aman si ye too free ho no mu na no ma me te he tafo ho ma anti ye too free honom na ansa na mne ne eba be
twempana nti ebebro 1 year ebebro 1 year na wusua adwuma na uko school ebacho na misua adwuma na wusua adwuma ise wusua adwuma na wie pacho okay na 1 year no a wone ne tena ye no obi e wose na ye mpratwe mu no akwaye on and off ye jai ne yasamba ye jai ne yasamba mo de na te sen pacho na nti saa de ba se na mene ne wo honom no na me wo many boy bi di nkomo wo US oye madamfo onye me boy ba se mu no no so frɛ me say opeme na madamfo no wo US eni mi ti ebi ona me fro ka kwa na me kɔ ba bi a otimi frɛ me say wo sha atade we na wo kwan na o de magija nti no kɔ US no wo de wagija say bi a me pie kwa me kɔ ba bi a na so amanko 40 tell me say ti me bo na wo pene so ema no okay so one pene so di ama no a ene na eni hia ne san wo pa memempe wo se dem na ama obi teteme pa cho de ko ba ne se na me Ernest obi a na me ne te na me fere ne pa obi a na me fere ni nti me busa de o wa broche ni ska se me pe bi de aye ade wo madwumem ena o ka jem se o pa me am print onti mi ma mi ska kase esa ne ho akoye den akodi me maka nsem ne be ma net de a ena o send me 100 cedis nti enam se ska na ma eje won honom na ayese na obi za me sem obo na me si mi ni bi nti o send ska na ma me no message ni se ma delete ti one day one na ska che me se me mfa me phone ma ne nkɔ hwa ade o my bed ebi wo me phone ne so ena me de ma nurse wa akɔ hwɛ message ni nyina nti Ernest ni bufu na o ka chem na me frɛ boy no de o US na me ka je nse baby a wo no wa ware wo honom because of so benya pipes nti na ware wo ena me so me yakwa ketua mintimi nware obi a wa wo me ensa na sese me ngoda nti no mintimi mpene so se enam se ntokwa bentimi no betena nti me ka kire no se de be yanka Ernest ni beje di se nya me hwe no no nenka wa pene ama yasa by still na ena no science tin se mbi free me ame hu nipa binum ho nti no ye me no ne ma ni gidi e wo menini mi enum no onjimi ndi Ernest no anasa Ernest no onjimi sensem bi edie sensem edie na wo ye ho sensem na no otete e se bi o se wo busa me hu nipa bi o se ebi a wa frɛ me se bi a me phone me hu me mpeke ti no wa frɛ me hu nipa bi se hwɛ se wo fie ma me e be na se mini hɔ a na se ne megya phone wo no mapi na wo ne Ernest antimom pa chodabi obi atene baby nti ono na beda ho na wo na akoda no ba akoma mu nsam dwumade so akoma 87.9 FM nyame ehira wo na wokọ ye Facebook page a yakoma 87.9 FM na TV no de na chese o sei Chrome TV Kings TV ni Onua TV ya de atum live ya wutie bie na mom no channel so papa ema me se nei ya de no adoso enu ntire bomodia se ya de bi tete na ya de bi hawde a ene na wo betutumrika Akoma Nsowa Herbal Clinic Mansowa Herbal Clinic eho ena ewo se wo ko ene clinic papa ni me se wo da wo ba o ntime go ba ma ntime ngwe 87.9 yaso ye krawa anampo nwudwe ya de stroke ibi atoa manchiro je so je wo ba bi enye ye diabetes anasa fibroid na da yemu je se diabetes utimi se wan hwe ye nei wonan ye betimi atwa wonsa ye betimi atwa eya je nsemo me se wo da Mansowa Herbal Clinic e wona wo se ko fibroid da yem aya wonyem obawo nanso wonko an wanyem ba fie mienu nanso wontimi ngo wonya Mansowa Herbal Clinic eya prostate be ma wa hwe ya ya de rubber ebeto bemem hepatitis anasa kidney enwo ha odi a ene eye Mansowa Herbal Clinic for ani eche ho na wonim yaji awas papa awas ayaji no eje watwe hunwi ne branches no eye dumienu oman Ghana ya to apete ya headquarters ewo Fadama Bomday Washington Bay and crying ewani ewo ne ye free health screening ene ewo ba ya de fide be hwo ni paduani mu Akoma FM 87.9 enro ni de ni ama wo ato na ye wanwura gaja hye ne ye bai Askwa New Road no ya ne Mekwam warehouse ena edi enhwani mu friend Mansowa Herbal Clinic e was 0503 528011 0503 528011 Mansowa Herbal Clinic na wose agese wa ma azantewa
ma wo se bema no ema wo kwaji sika ewo bi ho ampa try ono ankasa na di first one do ma me na me kwaje ye ti me kwaje edu 3 million na me che ne say baby adu no no mitimi nkon biem visa madam for so say sika no odidi ni dwa mitimi kwaje gigi ni sika sa ama no sa na wo fra madam for no phone so no aka chile ne say on fuma ni sika ni biem nka ho na ni sika na okwaje ni nipa ne to so ntie ya wo di ni nyina bebo mama na sa na oboa obi na okwatena papa na efe na kase no ho no ne na di arensa no abepan ba bia atena so wankwato no sa ni nyina no eti sister bia no wo fi o ye national service won de ko pie ni so your friend Gladys won de ko pie ni so no be ka se mo bia mpeska ma ni biem na ko hwi e na wo twa eti mo bia enti ho na me ka che madam fo se mo oba ho a o friend phone so a mo o ma no ska biem bepim nne on person be cheska no na me de to ne bla na wo ne no wo aboso kan friend bla mo me de to nanim na bla na for so na wo 100 cities mienu no ahye 3 million bepim nne scan e ko 4 years satan pona menyim timbe e ko 4 years ntia ka ko 5 years madam fu ya kan anti wono hu se mini bi ntia ya no kan no wajai o kan no wajai fa Costello picture no ento so maye no obi a wonim ne bia no one kan chance wonya responsible man na minim we kan we si oboa di oba ne beka bia be FM 87.9 obey wo so nko fa bibia wo nko na ate oba na ate so amesra no oba ni nua kura mpoti se ni nua no ayeye mo fo so no ba che on net wo no wo ti se wa ayeye me no Costello ni e ye ni ane na kasa no oni wono ana da hoyi sata mo ogodo asinti picture wo twa ogodo as woni na damfo enu afa gold ni bia ma ametua ne ka pacho da be sa enu podi kan ya ansa no obeyansa no sa oho no so okoba bia wo si wo anya sika enam sa na mo onko bi ena ma ma na so on fa ni sika ma wuni a ene na adwuma wo ye nyina no de ni sika ne fa he ena minim no mo si abronsan ye nsi hwe mo atoka ye ntoka nti sika no de ye den minim ma anya wo no de ma wudie mo fa ma me po mi na mi ya ade ye mi yo chirechi mi de machine si fie no wo no so na mi de ya na mi de hwe nkwala school ese mpanka man nka mu si school dem poda enye Costello na de kra no to school teachers from obi anim no Akoma FM 87.9 obi anim no mpachan wono na so de kra no want say your friend no say o se wo tua bi no wo so tua school to school mu na den wa say nyu no na de o mu to ma aden wan ka se obo ne o hon my mistake pass me yi na no wante mete so wo kan nyina bet o kan no makan ntine eja ho ni German refi me ana me de nkwala nti school last one krampo me kotu admission fee na me koto ne driver no first one ne ko ensano distributing no me koto no ho na me ka chen say offer Bismarck mani o enu eja abo me sui enu o sister nti nkwala we na ye Bismarck man nti won hwe mo me say offer kasa ewo ne headmaster in kasa na school fees na ye wonya abotre man enu akrampo me fra headmaster no pa na chew se won hye mo 1 week bi wo mi ame enchira se enkra no kra de ka wo school mu sisi ya on first kama wuntu ai ba cha ye no mponkwala na kasa mu nko school na ni sika ben wo se da bi o de send wuntu ye nhwe wo 15 cedis Akoma FM 87.9 woni ne ba pani ni ai na we 9 years 9 years ni se picture we na che na we so ko 6 years na mu picture no this time in trom I am phone so na mtwetwa wo enkra ni wo afa pa o wo ba we na to so mienu na de to so miensa no so wono so anya sen ono so keka ko 4 years mo won enkra kama we oba ba ko no ka jem se minyanu no oba no o yare serious me friend no o ka jem se minyanu na efiada o wo ma bebre wa kira na da bi ne bana ne ma mi wuye na no kwa no krampo won hwe no ne ma wo ne papa ne ma me nche wo dan kwanta obi a wo mo ma bebre na ma ne bi mfa no obi yare osija ma wo so oba wu bi aka ho tijai wo ba fefefe we akwa ye oda ayi so we so yi ka sem senti wo yale me yan ntimi ma na ebi wu free ma na ayede on do onya yenhwe Akoma FM 87.9 oye wo ho ade no oye wo wede no how did you feel beginning na menene tnaye no echire no we suban bi oda na di ntino ma me yesa awale no menwale me fa me hu nhye mu kra wo ye wo hye wo foforo oye wo wede no a wo hwe nanim no wa hwe nanim na mo ka vows
wo ne se be kwa akosi ba bi se me pese wo kire me men susu fi se na ono nso ka se papa me de aye no onjai me muda won fa boni ntua me kada eti men susu se sa adwen no e be dane aye boni se ama me wonyi ni se wa yam fom so menya no hwo no anga se waka se oyi waka ogina ba bi kan dia me meka no ebenya no wa mama no ensi wonyi ni se wa yam fom so se wudi nkan e de be ma nsa ene ne niema ekoma ne mama Akoma FM 87.9 na me ble pa no ofre me phone so na o say asire me frɛ na no o say small so hu de wa ye mema watete asensei me se wa akopim so otimi nko na fufu se wa janu o wudi nsako wo fansan ko ye o ya o ya na no wo ye enti ade na wo man ensa no ensi ho na wunya adansie bi ono ankasa beba mu abeka cho se de mitumi ngware ubiem mi ko jawa wade enti fami sabre me ni wo hu se be man aka cho se fami sabre no but wanka na odi akonti wu no jawa wade me mpacho mi na me de call ifi se o ka chem se mesi ho ache nya dia wo beba se ye ntenase nkasam ne da na juma odi be dimu asasi so no no hwa ma na fa sa juma na eni sam su na meble na meble ntina mpese me yi firi me so ntina ma me de kwa na me wo ho nso a no wo be pie ma najo Akoma FM 87.9 ntina me din san ko sa flat wo beba no na me di san ko ye se di anajo no o megina fichire ho nye de engu me so obasa na o ma me na obetwa ma no san ntina o no so me pese obegu mani ma se wo bebe makwa akwotena no ntina ma me din san ko ye o din san ko efie se ni 1 year mo na busuafo mfrɛ ho ana nso wo no wabusua nkonkohia na busua na bia omu hu no se awaregya ye ne nie enti be ma no nye se ma obia nko bibisa wabusuafo nso nka bibia nkyerɛ wo wabusuafo ma no yese wagya aware maka kyerɛ wo ɛna omu nso nka hwe nkyerɛ wo be ma no woni na anya japade bia mini na anya japade bia de meka se enu suminim be bia da plot no ɛno nko ɛno nso no se wo ba kyerɛ me de obɛma obi afa ye obache wo sa plot no be mo bi afa ti plot no pipa ni kura mbet mi da hwehwa mi hu ba bi kura eda bia no wo se so dan ne yere merit mu o David Akoma FM 87.9 utie Akoma FM no edi apote e na wo pese Costello enye ma wo akura no hwe no tru point na me de wa ha wo se wo hwe akura no bro 20 bro 15 se bia enye papa enti se na we expect the free ne ho pete na wo twu bia wo man kwala ni ska wo so be mo 100 Ghana oboto yem mesom sa obesom no ntua school fees ni wo to book ni sa ni o man nkeka ho ene na 100 Ghana no de hedan 100 Ghana no me de be ma mo aduane aduane anopa no be o de ba wo mfa mra yi 600 nu mra na ti bisa adua de anopa no ma yi bia kotua amo feeding fee ni am classes fee na ho no aye betwetwe me no me ho ato me ntinya me ya adom na ni am kwa de menya no me de ato am botum na mko wa ware foforo ba chere nu ale foforo ejiri me wale obi anso mu ano ba chere me wale foforo no pa na me mpeni ono na mpeni biem me mpeni biem nti okoye obi antwi wunya obi a odwie asanto wa wo se ba chere obi no wo se de kra won de me mpeni biem me bisa wa se me si obi antwi afra me gusu hwe bi afia ma ya asanto wa ma obi antwi me gusu pe bi pa wujiri ba chere dia wari ayewi ubesa wa biem na mani sheda anje hu po se me wali biem die but I said September me kan na nkofo ka se minti na me de no so abeche wujiri so ya nkofo na se ya na ba bi frefre bibi utie Akoma FM bia na wo pe bibi ahwemu ase nkofo ina ka no satura bia na dem de be ma me ma no kra me nya bi eti se me obi nche dia obema bibi dia ma mami de hand or be mami de better do na mami ma no okay enti say 100 Ghana no waso masom ya me nsira papa Akoma FM 87.9 ni di koma no peja mu na mabedwafo entra se Pastor Julius ha zanso na na akua ewo ha Evangelist Michael Entry condemn no fanya kodadia wono so ewo efi ha say na wonim bibi
mame enkanfo 21st clinic enfama wonu na wo mo ye sciatica expert ai ebia na woto ase no atwetwe rim woje ho a enye ohunu ensi okra to trade ene na pasca ene wontumi nsori mpokra na ngampese wagina na mienu so ene akonya no awotimi anadim ene wodampamu anadam enya de abetimi asori yesi akwadwero na enso so wonu nim se yade bi e friend sciatica ene ha wo eju se rim woto ase akoso na se wodi akwa bia na enso enya no adro yasoso no a ne agya wo sesa ba betre fie eno nti na make am for 21st clinic dia ma wo se yaka sciatica expert ene 21st clinic a doctor fo akuni ni ene ntini ya wonum enim de sciatica yade ne se Akoma FM 87.9 midu omo wadanse ame fare da bia roda yade bia so fru trinwe so ko so mawre so fo ani acha 21st clinic na yentutu ase deku fama lab ne scan ye your massage near the water machine so near treat you 21st canteen so dey ene 7 am pepepe na aduane no aye ready ne fufu adwere nkwan papa bi banku ne mu yi wuduru sampa we dey hospital aduane na wudie enho ate yade bia nim 21st clinic branch eye edu 10 ni ato apete enkradome market avidu edan ni mu ye wo ho Kumasi show overseas Otafa radio yenie sunyane techima go sashi na ye bo pampe fra 0540311311 0540311311 was it time ya de bra ato yade ne so enu tibe so malaria how malaria anopheles mosquito akaw ama woje hu anje malaria so enya bape no anu mu ato Akoma FM 87.9 wapitete ejasateko ana wonam ya pa yi bi woje hu anye time herbal mixture ya de brato yade ne so na opese okwati yade ne yade ntam kwa ware pa de eni na ka je herbal capsules so enie ebi immune system no kwambo na akwati yade no ema wonum yade ne site no yade bia eba na powa ubonse immune system no na apamo yade ne ko KNG herbal womroma bijana house ubenya time herbal mixture ne KNG herbal capsules ne biato atonsu monakwa junction kwalena keba doni eba misi eba PFA have made ozone scammers apidang ubenya bi ato chemical herbal shop biamu was water time herbal mixture and KNG herbal capsules from 0244 417 669 0244 417 669 aya di aduane pa anya painting bia na dani o miyo ubedi aduane bia de yade fon ba bra obewu fon na afa yaje wo sa Akoma FM 87.9 na kwa ya na wo bai wunya Oliver cereal mills enya tombra watimi di na na pa wiane anwumre na wo wanim se tom pani di bia tafre ne sata fratre ho na akura so di bia mama di bi ko na no a ubonsa akura na ye nani some style bi no hwe mama wudum se mama ebo ne yam Oliver Tom Brown Oliver Wine Mix Oliver Millet Mix Oliver Special Mix Oliver Mix eno ene Tom Brown we nei e wose wudie se kire ni mirikenim na so utimi di bo anim tontom enuane nura wudo ni nyina no yasoa e de agu Oliver cereal mix mu eno tu wudidie no na kwiti ayade na ba ho ba free yade awodo pi ho Kema Line Company Limited fra wanom na kwatu Oliver cereal mix ni bi go supermarket mu e na afa wo soto ni mu 0507 169417 0507 169417 Kema Line Company Limited number no fra wanom Oliver Akoma FM 87.9 Mako bajamjo super na kwa Obapa boko dia nyame adom na so nyame adom me ho ya papa pastor Mako yan hwe afia zantewa ene Costello Mako mema ba kwa Agnes osu ansa o Italy ene birthday na aja your network dey yentimi enfan picture to sunti man happy birthday pa na yiman so e was Sax Pharmacy e patase we a big fan pa nyame hia wo mo Mako me kan asem we ya ma wiase nyina ahia no so se Mako wo nipa bia waso ne bibi yese okoye no o won plan a e wona adwene mu yenhwe aware se be ma se me kwa akware a o won botaye a o de kwa aware bara ya na obehwem de om ne se oba na okohia no na oba na onyenye na dwese obeware nti that point na be ma no be hia na o se me pese me ware no o afei na wo kodwene ho ahwe se me kura sabre me ware be boa na sabre ma so ware na no de wa plan that no oba enti obo no plan ya wo ba no se oba ye obone a e wo no ane ho
sɛ ɔba na ware kan paa sɛ mepa ware nso wɔ no ano hɔ so ɔba no sɛ ɔbɛboa ma wayɛ nhyira nso ma wɔ no ano hɔ but wo deɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no kɔsi sɛ wobɛtumi ahunu no ade sɛ wagye pɛne sɛ ampa mɛware wo ansa na wawura awareɛ no mu enti deɛ yɛ no nkɛsɛ sɛ nka yɛyɛ no sɛ ho awareɛ no mimi nya nyama adwene sɛ mekɔ akɔware ɛnsɛ sɛ obi adwene a ɔno wɔ ɔde ba nti na sɛ sɛ nka medi akyirɛ o ɛno ne mfomsoɔ bebree nipa bebree yɛ wɔ awareɛ mu menya nso awareɛ menya nyama sɛ mekɔware ada na mema no yɛ sɛ asɛ ɛyɛ coincidence mekɔ menya mmoa me ho ɛna obi abɛka kyɛm sɛ ɔbɛware nti na mɛkɔ ɛyɛ very big mistake sɛ wɔwie wɔhyehyɛ yɛ ma ɛma no sɛ mpɛ sɛ mekɔ sukuu wie ama ware mesua adwuma pɔ me ho wie ama ware na wɔwie na afei wopa aware deɛ ɛneɛ woayɛ wɔn hyehyɛ yɛ nyinaa wie a sɛ meware mpo no amoa me a deɛ wobɛyɛ biaa no woayɛ saa ntotoɛ no awie yɛnhyɛ saa deɛ no nso akɔ sɛ wohɛ sister yɛ asɛm a wɔkan a aberante a wofrɛ ni Maa Akos ɔnyɛ serious sɛ wohunu biribia wɔ ne mu sɛ wɔyɛ bɛrima a wɔyɛ serious sɛ abrabɔ bi na ɔba ɔbɛbɔ enti menim nsɛm pɔtee a wɔtumi ka kyerɛ yɛwura yi a ɔte no ase because Maa Akos interview a ɔne no yɛ nyinaa ɔwɔ ni abere no koraa no na ɔde ne nam baabi ɔbusa no question wɔ sɛ sɛ sɛe no wogyina so this time home maka say the way a member BC tete ma no duabo dia ana maka no empa wiase da kyerɛ sɛ oba bi wo ma ko mfa ma ho oba sene dem apanto ase aburu ya na sɛ bɛyɛ oba nipa bi mu asase so no na wo firi mu fia wo mfiri wo nkɔnsɛ me sɛ kɔkɔ dada ba foforo akwakoye ne saa Maa Akos sister yi wɔte ohɛ no fɛfɛ onsa bonya ba foforo ba ni monyamfo enye no wanya wa ba foforo won kran yi a wo ba no foforo ma ne Maa Akos me kyerɛ sɛ ɔba bi wo sɛ wɔde aba ha ɛne yɛbɛboa na sɔfo ba ba bi wo mfa ma ha o onim sɛ ɔba yɛbɛka bi asɔfo ma wɔnya wotadi mu ɔba bodua panto ase dɛm a wonye nipa biem ana wɔfiri hɔ asa akɔse ba foforo pa akɔyɛ ne saa so na wɔyi hwɛ de wɔyi di atete we nyina mu po wasai no hwɛ na ho fɛ obɛya sai hwɛ na ho fɛ na sɛ tema wo kɔ fa no wo odi mu ankasa na wo timi hyɛ da kɔ fa obi ba ɛyɛ ne saa a saa begyina ka sɛ sɛ deɛ watete asɛ bra yi ho bra Ghana fo mema bi pa de Maa Akos sɛ ho odwu mu ohunu sɛ sabio ɔmo da sum yɛ so sɛ nyame hyɛ da bɔ wo mo sɛ ɔmo de no mo mani wiase botaye bɛ pa no ɔmo de bae no what me for Maa Akos mpacho se wo ye ben wa na hwe oba na onu ho nya fe no e kama wa kwa wonya nimunyam wo nam kwa wo de wa ho ndi mpacho brain to hu se obiri na wo no kwa kan fo se brain ho fe da na wo de se be wonya nipa a wo de ontimi hwe wo jina ma nya sa me de menini hwe ase ahwika ene mema bai se afutu aye tu de obefa wo fa de on fa nso mfa ene me hye yima se so mo ye adwuma ne yetie mu afa futu mu na we on nam ficha to bo obefa na on fa menini ase na emom amra a asese ene ne die ene se wo baba asase so Ghana mra se hwe no ye Ghana mra to nche a tro konkuru a ye di akire eye Christopher enso kyerɛ sɛ wo di ba nipa ba asase so ya wasade so hwe no o mra me hwe ne ba nkwa miensa ebusa na me di 80 cities ni wo nipa miensa se 80 Ghana city ma konya obo no bo ya fe no be ka 100 Ghana 80 Ghana city hwe nkwa miensa na ne kantin fi na ya omogye na yesen ene de akura bedie ene nkura ba omo kosko kalipo ne biscuit na shom bag mu eno nkwa no pa wie ne adwumra no nkwa yesen okay se mema 80 Ghana city media omo na me hwe ne ba na me maka me se nyame na aye modern religion asake nkwala bi ama enye hwe yo papa kra he no na ni moja ne na ama nam papa fu bi a enka sebi nko wo mfata se ye to funa da kampo mu wo mo ka wu a yesesa wo se de yesesa ne yo ma ne yakoto ogu ba bi so religion adawromanti ya sake nkwala yi ma mo hwe wo mu mpo a munyina mudum kokura boma ye psycho so mo na hwe mo ni mu na nyame ase nyame hu mo bo ma ko wo mu nyame ehu mo mo papa na mekoso a na we de media fafidie so ya hwefo ya mo hwe ye o TV na Facebook no mo fa nche ye pa na yeguso ye internet no yeguso a eyo mo ba na dwiri mo mo ni abre na mo ba na dwiri nyame enhya mo papa pampani foguso a wo mo eye ho adwuma na se ye ni ehunu ayi kura be se dua ne so nti no yeguso eye mo fa nche ye pa na papa 3p garlic mixture
3p garlic mixture omakofa piwak and omakofa 3p no e dey about piwak limited na kofa 3p no e dey about dwama so no kwasem nie say vitamin and minerals especially mineral vitamin C there so wo money na ogi no bi no ma obenya bi ewo mo afi nso water or boiling here and nsu a ya no ne kakra and no so afi 3p garlic mixture no so pure organic extract pure organic extract so wo bo money na onum bia ebebo afi high blood pressure so ebetumi aboa amanage ama afi ebe boost immune system no so menstrual pain ni na abeko high sugar level no so ni na abeko afi so anxiety treat anansi ache ni na abeko obesity stroke asthma ni na ebeko eno ye 3p garlic mixture no eno nti piwak for ye twampuru se no kwasam piwak natural ye hunu ne yanka 3p garlic mixture yedra edimu enti wonu amesa bomodi ane pe bito wate Daniel ba Mr. ba Kolenak Apidank enafe Angelos ubenya 3p garlic mixture ni bi ato 87.9 edrono enya wadwuma nante ne pa kwadi mu na fe enya wadwuma pa na ukoto a hwese 3p garlic mixture no the edrono wo mu no glass ena entuano no eno no ena yede garlic kokopa aboho wo koto na ente sa mesre wo de jai ne afa so kwa na ne wa chenchera frɛ 0248 92 88 24 and 020 100 0021 nanagua Marco Debia meka me say aware you don't know enye don't do you don't know unim nipa na wone na ekobobra no enti de egugu mu doso tell me wei ena obi ka kire asofu bi say he wo wunya nwale wa ha na swale medi ma awale asem na unim ne wo keka efri se wu susumanim na awale no wonko obi mu a wonhunu nse de esitie wa se de misika ye wo sia adane nani afechire maako wanhunu wanhunu awari nye easy obiti wa na wo keka de wo pe o se awari no na ni nware na wonam ni nware hwe kobi na hwe awari awari nyina na nso na enwonwora ya ma na woni nso a yo anya ne sa bankuta wom ya de sa wa na to teachers oba kan sem a nsem na odi bi mo anya ne nsem nyina na odi ka ka ba bi odi for na mi waja ne na bubusa ni nyina wo FM woye bibia ma no anu de wonya bibia ma ne sai anadu atopabuo kura se nya asem keto ebi no ebi oba na wari ya no ba oni musita yie oni musita yie ubisa no we interview bisa be ma no style na the style ye den na de be na ka cho so oba ni musita yie na we the style ye den na na ka style say o the style ye den bayra da ho na the style ye den sister ko ansem na me nkabi woni mo ye mo styles mo styles obema ye man styles condemn na ma asem na bia ni ho ya bia woni ba da bia na bia oni ba da bia na ya asem Marco dumo mu nyina bema ye man styles bema o so ya wo mo waduane die o mo wani padua ye fe o mo ho ya akono onu na wuyi chasa wakase kunturu wo sedi akura ne ya no ene de kunturu na mewura wani asekura na wu kunturu na bema wu ntwia bema wo sori aba ensanom na wo bro na me sori na Debi ogo fa no so mic na woni se on na ko mi just business sister no ko me to we business na ogo ba no na wono se na wonim se be ye yie o ma ni ye na se obi o compaibo na me just what so be man se na compaibo we siesie no ada wo ye we ne kra no wo twa bi ada wo ye we ne ko wo twa bi etu fa so ye eti won se sa de na fa ho won se sa o ma sa ko fa na nye
enti wo ware a suban a wo mu no eno a na sesa wo di ko wie eye se wo sesa no wo be ma no wo so sesa wo na wo ye fie ni ti na da bia mo ti mo ye tere nke da so ebon no mo ye eno na kwanda maka eno ma ye mfimfi o mo be mfimfi o mo nye tere se manko wo be ware oba bia ni nisu bema bia ni nisu na emo mu kwotena bomu a na mo ba be ye baako enti suban bi wo ho a na mo mienu nyina mo dane no na mo dane na ma aware na aya akono na aye fe na nye se wo de ohun wo no wo nom nsa da bia wo nom wo ye adwuma ne yi wadi ensanum nti ye ka bibia wo nti ase wo se an wo ni mafutu otu a kotu akokɔhwe de yefo se ni nuane akokɔ omra fie wanum kasa ye fin pa bra wanum kasa ye fin enti wo be nom nsa kopema da wo be wuo enti wo nom nsa se wu fie na wo manyina akura afutu wo be na ade be ma wo mo abrabo pa be na ade be ma wo mo kɔwensani be ma kakra bi oba ni 360 from na nkura nyina adwane efiefo nyina adwane be ma wo so kasa mu a from anopa kopema nwumre na wo ntwa so ada wo ye dia be ma be ma no yetimi no tena ma ne yeyie se ye be fam a mu shepu ye na mu so mu shepu mu hu bi se wo no obi na tie but wo ne se oye okay when ne betumi aka se ya worry me na kwansini masesa mensa na me de ko se ma ware no ma bre ma bre Wahunu yes the jamo kaya brebi ana me so bre papa yes shepu ye ho nkwa boni kwani le asem yes shepu ye ho nkwa boni nkwa nyada ni mo duane ye ogana me se ba 70% aya kan se susu die da fo aya kan se susu ano de kakra bia o se me mensa no no de nya brabo mo de mo no mo nsenti na wo fa be ma wo no mo nsa na wonim se be ye no se na na ene ma me fancy ai wonim se be ye enti nanka tuban die ene ye wasade ye wasade na me ka se no de oke no onyim frim ewom ma ko me tu me ma fo se makoye mama fu ma no nsi se emema mu ba be ware a obia wo suban bia wo bi su di efiri ba ye emema ka ho emema ne ma nyina wo mu na si wo mu yetere konda mu jeje mama fu ma se me nyenye se na wunya nwie ne oh enti se mu ba obia wo suban a wo di be wura ware anim enti fa wo de ni bi to ho na oba ne fa ne de ni bi nto ho na ware ne nye de na munya nse de hey hi ebeda ma ware kra ya akono enti se be ma wafa no enye fa bi ne wafa no ne ho kire ne kakra na wo pe kakra ma ne Maa Akos school a ana wafa be ma na kanya ni gie bi ana wo de afa be ma enti mesira ama ana mama ne se mu wo suban bi a ama mo mfa wo mo ama obi anshapu obi wo wi Frim and Faberman or Ramford and Yanni Ramford, Amu Mesa, me a taxi driver, remember me 150 Ghana cities, Akoma FM, 4 years girl and 87.9 month boy, and their mother. 150 a week, normal. Now watch it. There's a month 600 Ghana. That's why a taxi driver.
For 2,000 bookshop and stationery make a full one of the amount. Say book no pen do what to a quarter and I saw Tony Makomako. Now work with the amount bestia and I work as work for 2,000 bookshop and stationery and only baby your tom books are make for the amount. Now Ebia Wop math, science, English, social studies, the one I was sober. Now with him Ghana Education Service and National Council and make us say Naka one my jatum. Says I'm when you to be at Tom and ye. National Kindergarten lower primary and class 1 to 3 upper primary, class 4 to 6, and junior high school, senior high school, and nursing training colleges. Nina Mumro, one go line, 2,000 push-up and stationery. Mumra Nambaja, woman, and Quadamunko, and Bambong, Metro Cropotono, Mobayas, and Casakrama, Jangma, Pachangoma, and some way Namubo be Anne, Mobaba, but you know what you cried your cajon, and Utamumra will fight for school penny free. Mumra Namaje and Moma, and free for 2,000 bookshop and stationery hall, calculators, marker balls, pen and pencils, sticker pads, drawing materials, idea color works, envelopes, rulers, no mathematical sets, exercise book, notebooks, Bible versions, thing na, Ubenya be at the free Akachi Kumase. Yawo KO 4, KO 5, KO 6, KO old playing building mo. Ube we are a year fayan. I was 0544 0544 00 00 00 00 15 15 0544 0544 00 00 00 00 16 16 and 0544 0544 00 00 00 18 I mean, Chairman was for Obi no when we chinko baby. Me ba Josephine Ampon US Chao Power. Obi no when we chinko baby. Internet here break. I mean, Ohima Brobe, US, also me Chao Power from CCA, and I would dance so also US, a radical Emilia Ata, also Italy, or a radical power. What a moment. Namwa ebeye enche network na dika na ma bu enche kura ya be fa ya pa munkoso ni achi munkoso ani fa ode ase munkoso ya ebeye ma me kire wa to fan plus 1 ma me kire wa ya fan plus 1 nyame nshira nyame nshira yankwa die wo mu ni se ewi ase de asem wo mpanyifo si enti asem nkwa na yepe ye oni pa bu Akoma FM 87.9 ewi ase odu ni pasa de kwa ye boni akate nso ye boni so bra your friend say mama na ne kasa Costello ni din no ya Bismarck ali ana aro Costello L Costello okay. And someone for watching me, bro. Costello, I have to be very careful about the name. Yeah, and no, I must say, when them please speak English, good English, so that a queer. But my sabotagers are always there. Want to push me from the way, but the one who is blessed, who jobless, no one cares. No one cares. Who jobless, no one cares. No one can. Nobody can destroy my life. No, because the job exists. The job exists. Exactly. So, empty. I mean, we can't trick a Akoma FM 87.9. Oh, do maybe on. I was saying the power to me steady. Eh, you are no beard, Mamma, Mrs. and Cadini Papa and Kagana and Kobian free. Mina catch now. Obin go for so much reincarnation the on so we obesa kwa baby for so no about amagana be no copy America am za kwa wunim de wi asi we never so Kenya can go here copy baby for when the nipa panifo se get ayi pere so huja so awade ma obi a pen so ko be ko ni yo na so nkra bia mu asem nkabie mu nsam akoma mu nsam mama akoma mu nsam aye bebre se dia wo penu no nya ne sa so na meja no abrante ayi papa nyumo to say wiase beni hawaye mu me yare dom koko sasabro apetition toreles amrobes FM 87.9 ayi bodem ni be ko pa akoko fu o pa silver o ye wanya silver anu ko to chire anu papa ko bona so
silver share opeja control enso asientu osi ye makoko free way okoya nkrama nso akofale nkrama akofa akoko free no se wiase we mu wiase we mu unya akoko free unya silver ena so unya silver nso unya akoko free sa na wiase akoye na mfimpade ya nyankopɔ si etusu minim se de atie biblika minim ebia na nyame ɔno no de na ye ne entenase so obi abɛhia ne mfimpade awurade ne nkama fo mfimpade ayira ɛne nkama fo mfimpade ayira ɛne mfimpade ayira mfimpade ayira ukonro mo mfiwai re wo jira wo se so ayira wale o se mai na to guru so oba asemempo ni nyane se ne mfe osuro so be make se ne mfimpade mama send your kwa wana 87.9 eni enya ya mfimpade enti de tie bia ma ya manage o eye manage ana na kua de ono so na otutu boba park so no eye manage hwe uko ware be ma no ma petition ma hu so wo no forever and ever onya me kan credit a kire ontumi ne padodo se na uko ware no ma petition what ma ware na manage petition no eye betesa be ma no ko ma no ye dwamanfo mama wo ye dwamanfo so onu mu wi a oye wi num ni oye kromfo wona oso hu se mentimi ware kromfo na atwon ho afiri ho ka jem se me ko ware petition na masa kira no onsesa mama ene wo mo no nsa mama me come say wo do pa share investigation ada wo gina wo den ayi ase wo ware kwa wano nsa tutu me na ka kira wo me se odi bia phone line no na pato no original no mo fra sasma me kan bo a emrantia no mo nsa no me se obi a wo ko gina ware ase a wo twa bia nsa no bako dena sofu sasukra babo Akoma FM 87.9 the costello se mo se di osikasa utim se wa daisy wa omuru di wogina omuru di wogina wey obesasa da bai enti wona wo se wunya abotre hu se de makofa no anya yie to kombe na mefa so metima ya de ne ebeboa enye ne se enti mama maami me mitunofo se wonya bibie mu atusu opekasa okasa dodo wuja ma na nko betima ho su program na ma okasa dodo kasa de ekro bi de fe ne kajabi yenko sasa nsem nyina masa eye bribintia mesre do be ma na ye ono enye na so se wan hwe ya obi fufuro nso be fa wo no wo de saade na be dinam awade asan so ase mama emema mo nhwe ma bebre ebu ye mompa ye senka mrasa na nso abasa e ba sia yes ntoto ye nyansa eninim de empa e bo kakra na de support so eye kasa bebre a de bia no de wo ka no wo ka sempa wo na nso nya boafo Akoma FM 87.9 ezo kasa ni obi de ma wo ubisan kwesi bi na yeme de wo se ubisan say da o ware no the day na no mu gina so dem asofo be hia so no how she was feeling the day ananya sa the day that day the camera for nanya an ma kwere tentem mo tra mo mi ka tiwia afina na wo ba da kasesi adam kan enko video sa no ma kan tem no ke wo dem besa me kire wo di ahia me na afa adwobone na wo wiase na ma ga na nya bi no wo na mo ka wo bi mo ni do ko sa so da peja mo to mo mu ya o do wo mi temeti utie Akoma FM ntokwa de ntokwa ukwa so mu de mo ti ase no mo temeti na wo mi ti o me nti nguru wo na na kuya mi ti o me ti o Akoma FM 87.9 yes you wo de enjoy kura na kuya wo ga bi na ko kuya ga ko nya keji wa wo ga no ko nezi wo de so mama enti na wo ya wa ni no feel say na ni anje ye twani ho sia and I don't know na na kuya say what say you don't know have you realized it no have you mama realize it you don't know do you have the meaning of it Wunim dia wo kwesem ati sa kuma mu nsem and so na mama me per word me dia me per word me dia me per word me dia me per word me per word me dia me per word na ye dia chire woni agi wonu na mama mfo di ye wonu dia gosi kakra mo de kwa wani kwan kam bo ande ko to bangi na nke betima obi de campo ebi de ka bangi fo po ma ti wo mo yanum nim samo ya me condemn and right time Akoma FM 87.9 this one so enti besre e mari muru sadia no
Mosu so wadie so twan na ye mo so asem. Akoma FM. Ene de mama no bi aba se bi dey serve yourself. Ase wa hwe ne kase so mama no ne prebu. Kokoro ni kra ne brekuro die ense. Amecho wo ni bi o. Ti me bo me bra se wiamfo. Me bo me bra se wiamfo. Tade man betiti kokoro benya bag ba ko ama. Wode be ba betu ame ho ka. Ti me na mo aposi ni hia me ho ya ma pare cho na me ko be. Ya che be ko am ni mo ofo. So ho na hwe o prebu aba. Ya yo we di ma so konkro na ene wo ho be bi ate akoto. Mama, ma me wie ne se. Wo be wie no bi sa se mema no be wa bi ma so be wa bi. Na obi sa na se adie nti no niam aye wa fa mu nyina mu no e wo so sa wari bi wonyi ni se ne ho ba bi twetwe no hase mo de wie ye wo se se obeya onyi obi a obebo na o ma ne kakra na de ama Akoma FM 87.9. Oh no botaya na na kwa oni ni na na kwa jaje obeka kan no mfa nko oni ni gie mba cho no tam ko no to oni ni gie sister oni ni gie o me support ukru no ba kokro wa anya de ba sister de ntamani abre wo so no se hwemanim nam to fu pa and we ye second chance be san so aba be san se when ka cha wo se enkwala ni nti sister won tumi nya adwuma fa hwe ma hwe asema o ka twa to se enkwala no enti me nya obi a no obobo no me kakra m de ama enkwala no wo be so chite se yes wo to kwaje golf wo de wo to kwaje golf de Akoma umba wo anu na ko do chese wo ton I don't mind as well. I know ma mo ha na ekum no no kokko se mo kwa wade mo ntimi choose the right person. No go be boa mo. Ko do be boa. Ne boa fo. Wo pe de bi obi mo ska ko. It be so na mama. Here ni bi na kebet ma wade wo yi. Na so na mo say mo de mo ha ekuku be ma so nti. Wo nya do wo betima ti ska ma na. Akoma FM 87.9. And mo nya mo ho. Hwe yi se wo ne be ma nko trust because of your mabedie. Because of your mabedie. Ye nyame di bo ba ya asere wan fa ma because of the omabedie what the master be ma obewa woni dim e mema na didim wo e ya yuwa wo hira so woni didim yenton adamanda so yenton e fine command no so me se anyadai na ku me se anyadai ayu this yenton be mo obewa woni didim kata so ye you madre oma na pajalo o ze pajalo ekostelo loza ase kwan hwe mama ka se nkyere be man mama baby ani ma keka kro no wonya na dwen se obeya ade ese so ye nti ye de mrakete ebedi no na ade ba kon wo se ma ye se no so ne se sika ne kasa ba ye on fa ma wo ya mama enko akwa no ye nti ye ni aye ne nyamra on fa 87.9 because what me for the nim abaye no fe ma wo kwa hwe ni mo nyama kuta wo process ya wo fa ebi ne sa to me wa wo fa bi dia jai enko fa prasta koji wo kwa se condemn se memra o mo prasta kakaka bi o mo wa fa fam so se nto do so de ma no wa wo wi ya akata amani mi wo kwa family ko se condemn se wo se maje prasta do so no wa ya se yo do so wi ala fo dia fa ma be bi mo ate okay and you not just say you ba Victoria Atayi Victoria Atayi na no me say boni din adanu a me boy adanu a ye program ma you can say Dora no one know the 100 Ghana Akoma FM 87.9 the boy now was say update on Dora Dankwa please no question update ni say Dora Dankwa so person betre Kumase enti enro me ne kasa ya just e benya dan e wo Kumase ha na ya de ama no na wa ye adwuma e wo ha wo say na danfo bi wo ayi wa baby atuma boko wa ya de so kai me enti omo enya dan wo ho be ba behwe na ono so abetre mu enti Victoria why business o da hwa akwa ya cause akwa no so nya school seb e kama enti aha na be boa me nya school enti me pa cho de akwa kosi amanfo moano kwa ya asidie kwa ya asidie de tina wasi e pe baby man tira wa ha
wɔyɛ business na ɔde akora ne kɔ school a ɛdi mu ɛwɔ ha sei amuzu herbal clinic Dr. Amuzu the penny doctor me say wo be man ayɛ mmere ɔbɛbi ne gyina hɔ te sɛ signboard no na ayɛ kama ayɛ kete ayɛ sɛ yɛ ma didi agoro a ɛnyɛ yie ɛho nya kɔ no ɛnyɛ adeɛ nya me yɛnka woyɛ bɛrima na bɛrima nya adwuma ɛne deɛ yin na woyɛ hwanya na yɛ di adea na yɛ deɛ ne house ha no ma wo bɛrima nyinam na nyina so kama wo bi mani kura hwe mani kwa ɛno na ma wo kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima o say our sizes o be a size 1 size 2 size 3 on inches ni nyina de bɛrima na sizes no bɛrima de ne ba ɛwɔ sizes on say nyame boy yen ti na virgin share virgin asisi anache ti sɛ bi a virgin ko shia oya na je sɛ enimemu a ti ma ɔmo so de na ayɛ sɛ ɔsono de no o ba wo do abanu ma bɛka twom na sɛ size net ma yɛ dai ti bɛrima ne de ne ba nanim na wo ba so de ne ka twom na mo shia na she kama na tuma boa wa ti sa man ti na sɛ pa bi ho sɛ mampomoto we ne de emfo ɛni no emenji ya ko Akoma FM 87.9. Nanaka abaya o kan wa kan yentem no wan kan yentem wa de be so ama enti Dr. Amuzu na fefe we ye doctor kan say Amuzu garlic bitters no eboa ma moja de afisane ye woni fadua ne mo Amuzu ke ba bitters nso we ye frosa for ye free ya wubu che say wubu fumpa bomode ne no bi na Amuzu pie ba me chane so de ene honam ya ya de wonum ya bo so ho ato ho yo se fom na Amuzu e ba me chan so ene e 3D malaria ya de ya e mo man foto na nanom se aduwe wonum bi a woni sa ya de ne tonkwanta amapan tafo class 600 kuma se e wona be wo Dr. Amuzu e ba clinic no enkrai Christian Village and Prima filling station hwani musunyane area 3 mano otu den mu sanso na Tachima Zongo Chinese house takraze sponsor stadium junction ube hunu Amuzu e ba clinic bomodia na Fred Dr. Amuzu e was 0247 776743 0247776743 na shane so se dia ebia wutifie na wuni adwuma opa adwuma ye ene extra group of companies extra oruma ba adwuma so na extra group of companies as opa sales executives and also be a secretary oba church nemo sankofo na se we ambitious oye obi a wo pe adwuma no na afi wo confident wo akokuduru a wo de be adwuma na afi wo what the bay now also good communicator between any pakasa now watching or my genesis to say be a meje adwuma no be nya na omumra meto bibi ho saafo na hia omom na natural group say omo epe nipa wo kuma simpatem ha ya baabi a obetumi aboa e wo saa kwan so afi packages ahodo a omo etumi edemanie extra group e wo extra marketing hub extra reality extra debt recovery extra holdings and extra foundation sa na yoma nyina ya nyoma extra group omo eye e wo omo adwoso ho omo office no e TUC here ya enti obetumi afresh our numbers ya ejiri esu yi 87.9 0500 00 00 90 40 40 0500 00 90 40 40 just won so what to me enya adwuma ne bi aye na mom no yenua Bema Francis we no so bisa was say update on of was say Maa Akos what of Kate Kate dia se se nyame adom wono so ya bɔ mɔden ama wonim trebo nti ya mani sika kɔfa nwi na ɔde abegu hɔ ɛna se se wo bɔ tire no ayi NGO bi adawro ma ɔmo so de biska ne bi bai in God we trust foundation ya foundation ɛwɔ UK misi se Pentecost for no ya ɔmo so donate kakra pa de boy nti ya nyina ama na ɔde aka hyɛ adwanu ma ɔde ɛyɛ etirebo no ho adwuma ɛnwo adwuma nti wono so na na ɔba yɛ me ma mu twa ne picture bi to na ho ayɛ fɛ papa Akoma FM 87.9 ye twa picture no to wose ya de bekyerɛ mo sɛ de Kate ne ho ayɛ fɛteɛ na God bless Herbal Complex. God bless, oh God bless Dr. God bless oh asokwa ya feature ya na Dr. God bless say a kuro pa na tu o say the doctor I reject afi the diabetes kuro ni nyina oye ho adwuma atu ni nyina accept but modern so papa Dr. God bless na so ye afi anyarewa hodo o say wo low sperm count obe ho adwuma e dia ma afi obesity and asthma oye ho nya adwuma eye problem epilepsy hernia etro afi gonorrhea syphilis obe ho adwuma rheumatism kaka obe ho adwuma ma afi asabra a eto enkola etrim na omo nyine anya fe eno so
oba obeye ho adwuma afa nyensen na ope brabaje form Dr. God bless say onya fa form na bosu me pepepepepe obobo modia no wape ho aduro di amount na bosu me ne be wie no na afa wa fa yefunu entafo de na afa de wade eko fi papa ntitutumri kama na moto na kwa skra God bless Akoma FM 87.9 old health insurance and then mun cry down so man yebutio for 0243 641 860 0277 744 434 Edward Kosimene da and Dr. God bless oye adwuma was with the upper fire de nebra on person fatina we nebom no Malam anasa chairman YBC aha na yiri Obapa Enterprise pankrono masalachi anim wa biem anya asem ketwa na afi Young Billionaires Club. Billionaires Club. Fantastic. Okay, good afternoon. How are you? Greetings to Condemn. I'm watching you from Bremen, Germany. Asante is my name. Nyame onsha wiye papa. Akoma FM 87.9. Sikaya mubuabua no namode emma ye emma yenua ba dora dankwa no ya presente ede emma no enu nti ya di video no to so na wonso wahwe bi ya nya appeal ankasa na so tonkrofo akoma so na wonum di sika ba ye ya boabua no na ye de amma dora dankwa bi ne ye de kwan dan no ebi nso na ode ebaye adwuma no enu nti nyame nhyam ya di video no to so I'm afraid. Akoma mu nsam du medie nie na yi yahwefo ye tiefo adofo ye nyamude nie ye kan na maye ye so ye ne kwan ene ye ni agie ye hwe adoya amaye ya abro ye so ye ni na ede na amaye se ye damasio nyame hiramu ebi obi yi bi free bia erode nyakopon hye na nemu ene ye nua ba I'll be a time about 3 years, Dora, at the jumble, the Prince Sambre. I'm my own moon, mammy. Now I didn't buy money, now on moon, and some room can crack their penny. And then I do ya my yellow, a boy so. See, come a word drew, or so when the Niana, Nadia Maye, and Radina Bush. It's a way there, me Jai, I'm on one cassa. It's me jam on one cassa. No one can do one in a. Na yank everybody on as winning. Yam, or one was yana Bokuna Maya, or one was yana Alpha Bibian Quayano, Esa, not to say, yes, or Yanya to money in Tisicamu dear and Yasan Ketua, Yamin Shidam, Marcos Yase, or in a bit of one in our say, a Radina Mopon, Pia, Maswati Yamano. Ewo abdoye kakrakaya mayama yenua dora okaya mwanyi na nwansi fom na maye wenyi na manu era 87.9 FM akoma mu nsam du medie nie na yi yahwefo ye tiefo adofo ye nyamude nie ye kan na maye yeso ye ne kwan ene ye ni agie ye hwe adoye amaye ya abro ye so ye ni na ede na maye se ye damasio nyame hiramu ebi obi yi bi free bia erode nyakopon hye na nemu ene ye nua ba obi eta me ba 3 years Dora ede jamo be Prince Sambre ama ohun ne maame na wode ne ba ama no na onu emu ne etete ne nsam rum kakra de apen no enne adoye amaye no abroye so sika no emu edu oso wonani ana na de maye erade nyakopon hyiram enti we de mi jai ama onu ankasa it's me jam on one cassa no one aka de obo nyina na ye nyanke bebodi yo na so woni ya no omo ankosia na nkoku na amaye omo ankosia no afa bibia nkwaye no esa na chese yeso ya nya adwuma ni yie enti sika no de enya asem ketwa nyame hyiram ma akosu ase oni na bedafo nyina ase erade nyankopon ye obia kuma so ade ma no ewo adoye kakraka ya amaye nua Dora
Okaye when na no nsi from na moye we nyina ma no era 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie nie na yi ya hwefo ye tiefo adofo ye nyamude nie ye kan na moye ye so ye ne kwan ene ye ni agie ye hwe adoye amaye ya abro ye so ye ni na ede na moye amaye sei ye damasio nyame hiramu bebi obi yi bi free bia erade nyankopon hye na nemu ene ye nua ba obi eta me ba 3 years Dora ede jalo bebi nsamre ama ohun ne maame na wode ne ba ma no na onu emu ne etete ne nsam rum kakra de apɛ no enne adoye amaye no abro ye so sika no emu edu ɔse wɔ n'ani ana na de maye erade nyankopon hyira mo enti we de mi jai ama ɔno ankasa meja ama ɔno ankasa na ɔno aka de ɔbɔ nyina na yenyanke bɛbɔ di yo na so wonim yano ɔmo ankohyia na nkɔku na amaye ɔmo ankohyia na afa bibia nkɔyɛ no ɛyesa na akyɛ sɛ yeso yanye adwuma ne yie enti sika no de enya asɛm ketewa nyame nhyira mo ma akosu ase ɔne na bedwafo nyina ase erade nyankopɔn ne obia kuma so ade ma no ɛwɔ adoye kakraka ya amaye nua Dora ɔkaayɛ mo anyina no ansi fam na moye we nyina ma no erade 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie nie ba Dora and a face spending love equia na oya presentation no na Dora free yaji ena ebaye na ye nyina yenim yase yaje kwan no so de wonyo kra enti sika no yade bi de ne kra ye no de yade hyɛ ne nsam in case of any emergency ewo kwan so a na yatumi anya bibi enipa de wote ho a wo ye bibi asabia so asabia nyado na wadwene akoso because ekwan no wa na so nye kwan a sabia kwan a nipa nam so de bia internet say e dis kan bi man de ko mu ya de send no through mobile money sabia akromfo mpohia na enko ba se sikani na sa ma fe mo adwuma mo ye ne mo bra de ba ye no enko ye brego nti we ni de eno na ye de send nsam to oduru yi na wo frame me no na ya anadwode nso mehu se wode ma ka bibi kire wo mo de bi bre sema na ya nyame ne yesre ne nhyira de ma wo mo esan se yeyi sika no kro free ma mo de bo akoma mu nsam ti adwuma wo mo ye ne bia o mo nya sika e de support because ye ba ha ye nhye da nya ni fundraising bia na api bia wa ha but ye program na mo atro se ma ko ye pese ye bo asemesi na wo benten ye de number 2 ampa nso o mo ye kakra de bo nti ye sre wade nhyira se o nhyira wo mo dwuma na bia wo mo ye so na esi wo yesu di Marco ye hwede ya hwefo ye ma ye ni etiefo ye ma ya na ebro ye nti ase so erade nhyira wo bibiara boto bia sika yi free mu bae erade nhyɛ obia anamu ma na dressing bi happy myself na oto nwum bia I na oto me refi nwum nti ase so enti na wo hwɛ ni post a wo de da ho na oh nice girl ani ji aba na kuma ma kom da bia meka mesi wo bi ka sika eye fian na wo dada nipa ema wo ye fe ema wo nipa dua sisi wo so enti nyame nhyira ya tiefo ya hwefo de omo yi free bae kwandem sima ka bibi kire ya tiefo e mfa nchia wo mo pre ka bibi kire wo mo Akoma FM 87.9 one ni wura Sadako land se omo di biba na fe Mrs Doris Asante London ono so nyame nhyira Pizarro Nikita nyame nhyira on pa na 5 boys mame ama de meka ne se komamu die nhyira wo nti na de me de no ne pastor kan ye nhyira wo bia da bi na ye program na enipa na fu se we de mo ano na che se wo de ne fira komam efiri opem ya nhyira mfiri obi aho nti ye da o ma se na ma de me di twa to ne se o ma ye program yi atimu ntem che se ye bedu ya no mo sha se so ma ya besi samri e kire sampa nipa doye no omo doye
Oh, because over domo a free chiri a ye bibi di man. Baby country be out. You buy even Ghana country be to me prove my element because me no can say Dora the ABC there. Akoma FM 87.9. Let's say now with the man was now Dr. Richard Odinkai Sandy be by. Yeah. Dr. Richard or Sandy be a by. Or we no Sanjay number. na dia atwam kra ene Millicent sa ba eba ba ji sika ne inside atwitwa no Millicent ba ha Millicent ba ha Mr. Brown Madam Faustina omo Tottenham London Georgina Chain UK omo ya mana ya fere since I done kwama ne ko you still am for that omo ko share video no na omo I respond ya me shira o ma ewade nya om kase ya ma me ba ko say wo se ne ba ebedi ne birthday ne se ne birthday nura na ba ko so bedi ne birthday bosum ya atwam no nti de ode bre ayi Millicent Chema no nyame hwa so na Akoma FM 87.9. nyame so be Akoma papa omudi yi sika no nyame so be ye ma Vera Mensa okay me me kaidi Vera Mensa nyame nshao dia mo yema ye no ebroso make me ma me mo ya ba so Mr. Adum Mr. Usu Adum Africa market on New York what the Kumasi KJT Adum akọ ama woni oto acheche die oto preko odwan afia busie apese wotwe ewio abrebre prekese ho afom wisa emre ho akakaduro look is why I did am sure one sweet home I say Akoma FM 87.9. ya kana odi abrocha ba Ghana we do the Ghana abrochire that is so usu Africa market nyame sure ya be kwa o man so 03224 98035 03224 98036 na 03224 98037 hello yeah we didn't baby free ante kwasa media ne redantry MPP me do do DND Johnson ante kwasa we the members educators man fancha kete ma mayor ana te koso am MP ana makata se dada oforukro mo so tia mo pa ante kwasa asem na ahomete na ti ho na ahomete be ma no no oba no ti senko food but no ka ne temper be ha na kakra ti yesre no next time ya so nya be bia eya onya botre kakra why na mema de wonya ni na FM 87.9. Nyame osha papa hello man Nakosia. Yeah Mira. Good afternoon young cry. Me pa se sikiro mi do de po ase awini nkwanta. Pa to ka se condemn se mi piano. Se yemi aba no nyame ne me kwele se de me bra ya o se sisi e kai. E no kure wo se yi na wonya abotre. Example no say enye nyina anya unya ya unya ite pressure ije ya abotre na ntoboase ne empaibo so aisha abotre no ebi mo mfini ndi ye na sere no wadarma da se konde ne kiao nyame sha papa Alaska Star Enterprise mame fa wawie mame fa de ogina so nwiansa hello good afternoon good afternoon we didn't baby free Akoma FM 87.9. Nyame onsha papa Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper pa aba adwama so Maa Akos say ya jai painting adentia
Alaska akofa original wallpaper de aba in fact okrefra boche and the by size bia opebia color bia opebia offices ahodo bia politicians office headmaster for office aso for office biara be wura original wallpaper ni bi ni ho no na yes ya de abu Ghana's #1 original wallpaper Alaska no ma ko obi anko ne de enu ti bra me sister no plaza ye ben Prudential Plaza wedum ba ko ye de be ma utro de be ma 0554 11 48 78 87.9 papa no na no ma pedua tim sa hoden abam no ma ya tim sa ma hyehyɛ ma ya kama no na pastor so no ba obu nsa ne nsu ye no a oda na hotutu so no pa tin ka so wo poso ye wo ya ne nyina ye no pemfo tim no ma kra mpanyimfo bia no bia ogro enu ti bra me sie ba kwale na ka ba Ashton Rose Smarter bo bo se Fredman se ba Pidan Pure Leaf chemical na e ba show bia mo wo benya bi na mom no digital herbal clinic ye wo kuma se me come round about ye ben Bank of Africa fresh 0244 59 65 32 and grow fine makes you fine na a rumor fertility nkwala su feel kan ho na so wukuru nsa ne kwaje ba ne bi me se wo yam ya ka ho ko tala ho ema no omu di bi bema ama wo ho ato diabetes na high pressure cancer ho nyina ne yetu yare me se wo bi benya wa na free yare enti kan ho ko rumor ho na yentutu yare ne ma ho rumor we share boy PT Junction ye ben share boy fitting shop no fresh 0204 78 58 58 enu ti bomo dia na bra yan kwai hello Mira elu jefonya yan kwai wa de nya Robert am ga debi ko shun kansa enere mo bo me ka papa me jasu ta yan fa me mama akosia wadawo ma ye fe mi ni be ma ni se yo di mi ni aba no anya de papa kura wa ta mi choro ko fa son kwala mi an se de let's just send 15 cities. I'm going to move you say, na desire to an idea to me to go through. It is 7 years about, I'm Mr. Anna Dama. I'm in a name, no Yuma, no from Yakuan, Captain said, Yamaka Tunes of Libya, and I'm Gualano, so no D, Libya Kuyamano, Medasi. Onyame and Shop, Papa, hello. 0322498035. Hello. Maa Akos. Yeah, me Ray. Akoma FM 87.9. Na young cry. I told the people in Block, the road to Maa Akos. And I told them, I can't find a down on them for the day. And you and your uncle, what you say. But it's out to Uncle Mania, or Mumu, may come round the moon on Papa, but you know, Massa. You cannot say, yeah, Muni Papa. And I'm also the Selena, also only by my account, because they will see. Anyway, mile Catania, what you say? What I say. Yame on shop, Papa, hello. Hello. Auntie Anka, hello. Hello. Would you need baby a free? Let the rabbi. That's a good man afro. Your rabbi, young quay. Why are you, Pa? Yanko. Maybe about 1 to 2 million. No one for a Moabi and more Bermano. Everything is what they say, as you mamunya. Akoma FM 87.9. What was the not a beer as man, the Koran one. No, so that they are that beer, one quite him. Onyame on shop, Papa, hello. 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 Yeah, we didn't baby a free. Auntie, no, yeah. Hello. Me pacho dini baby a free ni yankwa why na dia sam na to aso. Yo, me pacho any dim. Me swewa no problem bi nka ne hiya number. Me pacho bomadia na etie. Etie kwesi awie ye ubenya ye numbers no. Ana wo de ma me mo bompo 0246 82 45 49 producer 0246 82 45 49 first number we ya producer befa Global Driving Academy and Abbas say pa obia opese otwika biara ekọ wakosua de wono mo se obo money aba omo obia yesua de ne atete adesuafo nso e wo saa bi ho afen so ene yoma wono mo kire no based on DVL syllabus ankasa omo de ama wo mo
afei nso sa oba omo be assess o chese omo do be fa ka kwan so a church onioma na courses ahodo a wo musua ne bi no theory aspect no chese de ye tworo no afei do's and don'ts e wo ka kwan so wonam ka kwan so a afei nso signs no ahyanso de e wo ka kwan mo chese na ntwe twam nipa ba bi aka bi afri corner bi ba omo be kire osa ne omo nyina ama no atumi aboa wo enu ti bomodia na ebra Global Driving Academy wodo ma me wo papa wo kuno wo yire wo nua ba wo nua be ma obi bia da opese wo di ne ko na wo kosia driving bia no Global Driving Academy eho na wo sa wo di no ekro first aid skills training in bachelor no fire safety and emergency response in driving insurance claims accident reporting techniques Akoma FM 87.9 S-line and I be Global Driving Academy na ya building no ye wo mu no ya painting the cream and wine fresh 0554 64 68 0554 64 68 Global Driving Academy was say driving are so easy Savior Foods Dr. Savior no ono na kofa enuane de abadwama so na sa enuane kro na no udi na ese san yade sa so de nura abadwama so na aduro no udi no na ese ye waduane ehihye onipadua no eye onipadua ye o se se aduro se ono ma etunyare wa bebre ase ni titiri ni diabetes Dr. Savior so obeye e de afiri ho ama o enu ti bomodia na Savior Foods de ye nton bi ewo ba bia je se Dr. Savior nakache enu ti kwana kwaje aduro aduane wo mu aduane aduro wo mu Fred Dr. Savior was 0577 201 0577 201 495 IBM and J when some school papa aba was be brain na one match na one match some phone so be brebe one match say HND journalism obeboa communication 3 years no we HND radio and TV broadcasting and also 3 years no we but modern osaya remedial classes and so English, science, maths, economics and social studies so about modern obeje form ni bia obeboa tetew amasa otro BC ni bi wase bi efelia we dia o kire wade wi akotwa pa no pass na akọ one form no 100 Ghana cedi July ya na admission e ba so anu ti bra ye crop from campus so ye bensika FM ye ben PP regional office wanyako senior high school kwantepon so ama from so shane so ye wama from hospital Barakasi road fresh 0542 17 05 Hello, good afternoon. Good afternoon, Maa Akos. Me pacho within the baby afraid near Bonito. Pacho Midian Joel. That's a fire we are saying and be what doing. Now, Maa Akos, and I know can say, what we take program, young people to street. So, our little only and want to try Akoma Ubre. So they are making my kind of Papa so now to be 100 Caesar. Monshe, then now to be one farmer so. Sabe uncle and a blab uncle Basa. Marco, money I mean you. Yame encounter Agent Avenue Ventures. Agent Avenue Ventures, a real estate agency. Na ye ye and ye japadia ye beto, so we pay so atran ya trombi at the amount. So we pay a fear ya finish ye. Akoma FM 87.9. Yeah, was Efianum, and on a walk wa wunkukunu wonkaka. Pen the win yaso the beko is our and it's a finished house. You will be a bra. Opposite brother better. I a kama mansu biana so and who people see na ye genuine. So and ye work complete house and it ye and ye finished. A complete oba ebia obey ye near makakra ewomu and ye work uncompleted building. The yen senior ye aha. And also so oba wobetumi abe complete na oba boss wa ye bibia plus I said ye open na no na wa won so wa ye na sa na tumi ayefe. And ye will be a building at roofed length. And no dia yes ya kwa kodru baby aye boss no so unya ba de o hia ne chance dan ene afi enua so odi begu so na afi wato aso. And ye will building at foundation stage. Afi so I know so ya afi ne to foundation ya ye flow level nti o be to aso afi ho na o de akone soro aye bibia. And no tisha so se ye will FM 87.9. But when was dan was no mama no papa we you know maybe akwetre mu and ye was asase yantam ebia now the school hospital and as would the project be and
ɛno nso ebi wɔ sa for commercial and residential use. Agent Avenue Ventures bɔmɔdeɛ ne bra no libilibi no labalaba yɛnneɛma no emu ɛda hɔ fine mepakyɛw ebia woni sika gawuta Ghana ma wode kɔ handan na emom no kakra bi na wo bɔtɔ mu wode ma yɛbɛgye ne yɛ no akɔ flexible payment terms na wode atua wo pa asase anase efie ne bi ɛwɔ baabi ebi wɔ buo krom adeɛ bɛba ahodwo atasema so santase buadi mamponten duma na afo adweretia himan pobi adwo so sanso ɛna sie ne mpɔn ahenema kɔkɔbɛn pɛkyi trɛ dɛ adankwa me ɛhɔ no sase no ɛna fe ɛdan no manso bi anaso no ebi ɛwɔ hɔ ɛno ti bɔmɔdeɛ na ɛne Agent Avenue Ventures yɛde kɔmɔ yɛ wɔ bukrom 87.9 abase fresh 0551 21 91 93 0551 21 91 93. Hello. Yeah, we didn't buy a friend about it. So, Maa Akos, na Akoma bread. Na tinye nanya asibiani na ajibu. Oba no mo tana no mo de man. Na matini na na. Na kitu fani sana na kasaka. Kasaki antwa amujo. Ekalo wati ya de. Yeah, yo, Nana. Yeah, Nyamisra. What dear Akoma, your funny pa. Na Ma Francisca Akoma FM 87.9. Oba any Jacob Nana Yao Buadi. With 100 Ghana cedis, Emaneno, say Onfa and Sandania Fama Dora, Nyami and Sharpa Papa. Na Yamre. Na yɛne nua bɛ ma bi medi nkɔmɔ ɛmfa baako nya so yɛmfa no na afɛ yɛ medi nkɔmɔ mfa yɛ pom de ho nsɛm mu. Hello ma wodi ne baabi afrɛfrɛ ni yɛnkɔ awobani taxi driver akati uyo bi ya ade yi yɛnkɔ na mi nya bɛ ma na tem sɛ na kɔnjɛn kan ma awale no ɛnɛ no deɛ ɛkɔ no wan hɛ yɛ ni mi sɛ bi awo ba ko na wale a nke be kate eye ba ne ba ko bia o de wuja ko nu ndo ye nya be man so ye taxi but ke de me taxi driver na won susu na won hwe enkra mi ensa o si to o si de week do de 1 million ba Akoma FM 87.9 week ni me ban say month be 4 million e o beti me je twa no won so na won no pay me di no fa enfor tum kra on na mi nya be man so wo hwe me na enkra no won hwe wo na de ba kakra me waka no Nyame onsha papa adwo sɛ wapoku insta adwo sɛ wapoku mechiacha ya kwanda mukɔ princess ya bai anwin sɛm bi a wayɛ de afa koma mu nsɛm ho no ɛnya sɛm keto nyame yɛ adom ɔkyena anwin sɛm no yɛde bɛto so anwin sɛm no wayɛ kwada ma me say a princess ɛkyena yɛde bɛto so I can say Ankamanana TV. Ankamanana TV. Ankamanana TV. Yes. Oko YouTube. Na mfa ade akra na ye no. Wodwene ho awonte ase ma na promo a oye ma akoma mu nsam no. Chese ma dwene ho ma na ade awrade nhyira. So what akra no ma Ghana da ma eso wo ka tweet say. Papa bi. Akoma FM 87.9. Ma akoma mu nsam no. Yabebo yɛde so yakɔ commercial breaker. Yɛde so no wahuna dwuma pa. Akra no so ɛyɛ wɔ Ankama TV ho. Ankamanana TV. Nyame onhyira no papa pa ne o maame. Nyame enhyam. Yemrai na yemedi nkɔmɔ fe apom de ho nsɛm mu menua bi atweraba. Wɔse ma akɔ today the internet na nya korampo yenim. Nyame nim yɛmpa ne mfogu so ya ho adwuma enu nti sɛ woba Facebook ho na sɛ ntomu ma wo a wobetumi aba YouTube wokɔ YouTube ho a ɛno ho no deɛ ɛdamu kan nti sɛ Facebook no gyegye wo a na wakɔ YouTube na wakɔ akɔhwɛ ne nyinaa esi wɔ anyame onhyam na mmom yɛnim yɛgusu esiesie yɛmra nneɛma di nkɔmɔ ɛmfa yɛpɔmden ho nsɛm mu esan sɛ
wo bi benya wo a me nua be ma na fridi en yawe pa no kwasam sanity enu nti ene ehene ene yakọ yo ene no ye be kasa e dia fa Akoma FM 87.9 ano kwasem se empani se ye da sori ne anti asem fra na che se enye eda de bia na me ka se enipa ye da ye sori ade chi na ade san esanyina na che se enipa mfi na na ekọ animu na eba san so otimu se enwoma sesa e wo nipadua nim enti abre bia no be hwese wo nso be no maduro betimi akenya nipadua no esiesie nipadua na bo nipadua no ban se de be ya yare bi emeyu afrimu na afi akira bi ne emfa wo nkọ na nkọ ya asem kese emfa mam ni se nipa bebre ene no omo hawo no omo da adwen nyina ne san ka be ya nkọ meda be sori no na yare bi ana nkete omo so ana asaje omo e de aboso na nka sa yare no afiri omo so akọ ankomo danse omo bedi no aka be buru adwen ne ntiase so na de bia na mpani ka asemi se wote fa akwa ya na wote wade so nti me de meka chobi bia wo yare ne se uma yare ne mom emedi ukan na mom no ubedi yare ne kan na ko padu pa a ye fe no time eba misha na wonso watimi ano no bi se de be ye be boa wo na ebe siesie wonti na be bia ye be 87.9 enam se don de wate ho asem pi na nanso ye se aboso ba ne ma ejapa ye nti abre bia na o se san ba ne san ebe bie mu san kaka obi o se time eba misha danso edwa so eno kwa drugstore pharmacy eba shop Lance's chemical shop a edrei edanso ewo honom empodio pese ofre doctor sabriara na doctor timichichi nkomo no boawo na dia wonte ase dia opese hu fo apomuden bi anso otimi boawa doctor na ma no 0244 417 669 0244 417 669 so ofre doctor sabriara no bechichi nkomo kama se nipa bia utimi ti ase se de oni padua no etie firi mu frase ne yesa na be kwa awiye e de akopenta ma ubenyini nanso obi wo ho no matimi so wadi mfie bebre nanso no ho wode nche na abrante enam de be nti enam ndupa wono no muntia de bia meka se Akoma FM 87.9 ma ba bonte na eduro no esija so ehuru dada enu nti sebe ye ma obrodi tire twitwi wosinwie ya na ese eduro no na eba no obon se dan nyina na mfifire pramo na obon se dan nyina na utimi didi kama na wosan enum nsuo kama eba sa hu se den ontai enyare onuadofo weni ade a enipa osi yetimi nya ewo ya brabo manam se de bia meka se yetimi ko ba krampo no ye na brabo no etesen na obetena se na yare beka watu dan mu na afi na jo ho anje wo yo hwe ya na enyeye no onuadofo ene no ye the time heba me shedo no ede aba ebia na oni paduam ta twetwe papa ahotutuo ma wonde wo ho ye kura bokokra ewo abrabom obi wa se de na ho tutuo no se de ho nam dua no esi fa hyehye na ye ne ya no oje no ho a enje nanso ne mpesa meka cha se tutu bi e wo so se ya wo na aba anase nsuompo na eguguo na obehwe na onase nyina peja okotodwo nyina ya oya awehwe wuntimi nti ya onase no onuadofo nya time eba me shedo bi na asa ono no ma eboa sese ni pedwo na de 87.9 ba me shana e mantiri ni mutimi da ho efi bi aba ntiri nim poisonous bi aba ntiri nim anu nti ebedi unya ye be hawa betete wo no eyi ni nyina di free ntiri nim amefiri ni etiri nim so kwan ni timi da ho na mogya intimi nko ni pedua na kwa ni babia no etimi so egbo ewura ho de bia meka se ni pedua na kwa no ansa na ebetimi mogya ne betimi akọ no no akwakọ se the electricity no se wantwe waya ni bi anko ho no ma anya de se obetimi nya light ni bi se ni pedua na kwa nyankopon aye no babia intini enamu enu se wontini ni musisi na se mogya na intimi ama ho no mo nuadofo na so ni pedua kwa no babia ba be tiase ewuo ni se intini hia se obenu madura ye fe no time heba misha na abre bia na wontini no matimi ada ho emposi wakoma bebo yeya na ye wontini mu nyina timi ni da ho na mogya ne pompi na nya babi fa kama akoma no kura ho timi eto no bohwe na obi wo ho no ma ne kwasem sikakra na ne nsa nyina tiriti na ne na nyina agye otiafo ma enyeye oso ade mu a enyeye onuado Akoma FM 87.9 eba misha so nya bi na sa wo no mu a ebetimi abo papa obi ani subiri ewo oso uye bibi kakra na uye twahwe no anu su tai chimu uye hwe na nye obi okura po da ho no mo betene ni no na se dia ni dam ho no mo no edane no fa so na se wiase twa no ho a na se odwen ho ano wonte ase sa ni pe betimi afam ahwere ne nkwa onuadofo a wotemenka unya time eba mi shedre bi na se ono no ma ebe boa pa ma wotimi asisi udada mu bio ama wo ho oden no asan akosoro ede amawo sabri otemenka onuadofo mesrewo enam se wontena fa akunti bomodin asa wo be drugstore ni pharmacy ene edwom ne mpatamu ba bia wo se wo Ghana fa no nyina no edre wo nsa betimi akabi empo edwomfo mu omodo omugudie egu baro mu ne truck so
so obi on so ne de no so apampan mu na eso na ode ton aduro no bo pri no so per time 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 eno ne aduro wo no bia ebetimi abo asiesie wo ye papa amo ode Akoma FM 87.9 obi no maduro mfa ma yarefo saa so na ye obi wo no ma obetimi atena sesa na yare na ba no so o se ni mika kire we so nkoto aduro ni brɛ me na wanko meka se ɛkyena na nke mfa me kwa yare sabe oni adofo sorry wo to so enam se me wone ye wono ya na enye pɛ de bia meka se nipa ye nkwa no ɛyɛ ba ko pɛ enti dia wo no so otimi bɔ ho ban aduro bɛ na wonom amana siesie amana bɔ nkwa ho ban ɛde ama wo ne dan a time heba Mr. Naunumbia, a bit me abua papa. O dear friend, number in any train como, so pinch the movie answer a 0244 417 669 0244 417 669 First time for Dr. No better train como. Nadia, we hear and I said, the own TSC be answered the amount. On your door for our time can 3D Yadiano. Nkoye emi se nipa bebre ni se wo monte wasem Akoma FM 87.9 enti mpanfo buba bi se sokoto se akumo hoi anya mansan hu nanso na ya asem hia papa enam so obi wo krampo asabe ye ka aduro wasem se ya o se etuatua na so na de bia na mpani se ye nka ni wachi a o se agro no ya na ede etride de nipa dem bebre e wasase so ena nipa bebre enkwa timi from nsa enam atride yare enti na de enti na wo de wote wonom wo se wanum nya wo de wo wana ho ahyehye na wo ede kakra obi nso ho anokwasem se adwuma kura wakoye wo ntimi kura nsori enya adwuma enam se nipadua na aye mre oje no wanje ono nso wo ntimi enidi mpu no atema no nsuo saa numa wenya no wanhwe ya ebeka wato ede waduare sabia no na afi na akwakwa ye den pa ede amount de bia meka sa de ya ene anadwo da suo mu so asem obi wo ho no atimi se sebe nko akura na oda anaso obi kura da wo nchen yare betimi achi watridi yare betimi ma yare abeto ewo kwan ma anadwo da suo na afi na age wo anje uyo wo hwe na enye ye nanso so wo time eba me sha 87.9 anase wardrobe mpo a onuadofo abra yare ne ma no so na adwono a obubo bia sisi na ho atimi atɔ enu tire da ne da nyina no empani se prevention is better than cure de bia broni kurampo eka kire yen se ode bia bɔ ho ban a ɛyɛ enu tire empani se da ne da nyina no yen sinsuom ansa na ya ham onuadofo se duru wo ho no ma aya na de bia me kase yare entimi ma metena fie enti ade ntira wunya time eba me hyedo ni bi na wuntimi anonom ade a ya pa so onuadofo aduane si wanum ye ese wutimi didi na wutimi tebewe wotie was bonsu aguso na hoɔde aba ni paduam enam se food is energy obi biara wuntimi enidi na hoɔde ntimi ma ni paduane entu kɔ yare se biampo ye bɛbo opa ne bɛmu adura ye hwɛ se wadi kan adidi ɛwɔ se ni paduane ntimi nya first aid wo ni paduanum ɛno ne aduane ne kita ni paduano ɛno ne hia betimi kita ni paduano ama hoɔde mapanso ntimi ba ni paduanum ɛno ne ye aduane a ubedie ɛne nsu a wo bɛnom na afenso ho me mframapa na ade ne ya pa 87.9 ye di nyina aye chemicals ɛna afenso mframa ye ho me nyina so aye polluted na nsu a ye nom nso ne ne se bubuo ɛno ntia wo sa abre bia no utimi nya adura ho nom a ebe ahuru fin afiri ni paduanem na de bia meka se udidi a wonum nsuo hwɛ wo nsa na wodwonso ne nyina na ɛsɛ yare no na wotim fife na yare na afiri ni paduanem no ɛyɛ time heba mesha ɛna sa wonum bi onuadofo ebetimi aboa papa de bia meka se onuadofo ɛna nipa ni adaje o enipa ni adaje enti sa wo honom a na nso wadwene wapomoden ho ɛnam se ɛne so wantimi anwene ho a obi ntimi anwene wo de no ɛmfa ma ho ɛnam so obi kura ni adaje ɛna de bia meka se so obehu wadamfo a na ye bra yare akyewato obehu obi nso asabe no no nam sere kwa na ye bra yare akyewato no ɛnam se wo yare na wo da honom na watwe a wanhwe yo mo anom bɛn wo no omu nyina bɛpa aba ɛwɔ wo ho ɛno nti na de bia no ɛso otimi tuo na mopa na utimi